de ba obia ema no ye dan ya obeba bagere ba ba me ye obia se on kire akwara na kire akwan e ma ga ne meje akwara no etimi de o se ye oyo hwa akwara na de wo se metimi aje de ma ya hwa akwara na ma se sia no ase niema munye first line na me wo ana ya pampam ye ne nyina akwara ye nti mani me yi ade wo soro aduane wo soro ne bebo mani ma se sia mani me yi space ya me hu kwara nya mfie du ba ko na me nua no be ma no won kran se me frere se won fa bi mra o se e bi ni ho da bi e bi ni ho tana je sa atode e den me dan kofo ana me frere me nua se o se woni bi dia ani won pa wo ba no na won fa me number ma no na won frere me no meboa me na yen hwa akwala no o ka kire me se no ko ye ne ntoboa bi o tototo ne niam bi se ye yi o ba be fa akwala na se me ho kire me dia eye me ja papa na se kwesi ye nipa bone matimi afa wo ba tete ne mo aduru sei kwara ne wontwa nu fo me sa bo nu fo ma ne numu ye wo bo hwan nu fo de ma no me am nu fo me de tu ne nu ma nu fo suo bam ti no ko school ba wa benum onya afi na me de go to school o ko school ba no wa benum fie mienu asa na me twa nu fo ma ntama me ti obi ayam danse ni me de ne sie me nua no me papa ma ka no mo boa me me de akora isi ma so wi afra so wi me frɛ no on so ni ma akola o se frɛ no nem katina na so fu no yesa we nyina before so ni be kasa o ye recording so fu Jonas so fu nye din boni din na ye so fu Jonas na ye we nyina before so be say business me ka cha ne say bro fu do mo kasa e de mo sika unti ni ye nti e on record kasa bia ni be din nyina nti hu say so fu na yesa so fu Jonas yesa de no e ma yesa ko true enkoma oni din ni nyina na hu say so fu Jonas na wadan no ho se nipa miense ni nyina o me yese ni sika esiso edema no je achi ehun se o ne ka so fa esika de emre yo se oni adwumasini eni akatwa before se yesi anto aso nko ade nya ade a we return sika back e dia ma 87.9 jo enti wani ba ho so pa no woni boy no wani ba mo ho so 87.9 Kumasi ene eye ukwiada November bosumene da toso aduno emienu na chese yeguso a ekoyenem ewo afiyimu akato na bro na chese bronya no aso bronya beba emunsensem se henyan emunsensem se bebre ewu ahodo ya yebetete ene ho krone ba na ne enei meka chewa ene se wo bibi ya na waye no entem se wo eniema bi toto a na watoto no entem esanse owuo enhyeda ase na meka cho ene se wo bibi ya na waye no entem se wo eniema bi toto a na watoto no entem esanse owuo enhyeda emre yeninka so me ebetumi abasa meti ameka sai ade achi a unhu me biem ebetumi abasa wo a wutie me no ade achi a untie me biem ye hu biem emre ye ninka so obroni ka bibi wase procrastination emoto ho enye ti wo bibia yenye no ententem na entumi emwa obi nim dako obeko afei moma ye no do ye ho yenwuma mu ensori mu mantamo baby ewo nensu chen na wonso chen me ye nyina ye ne do ye ho esanse enne se me free mu a 6 feet ene ye de me kwa akotum sanso ena obi a wonye madwuma bi oton me mfa nse momone ewo dwomu ono so free mu a 6 feet ene ye de ne kwa akoto enti hwan na chen hwan ewo abrabo imo yenkoso na ye no do ye ho na yemu aboa ye ho saa kopem se odumankoma ewu befa ebeba abefa yakọ na eba ne saa yetumi agedimpa ewe kire medase se enede onso watie me saa aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie ebraso Maa Akos awiai agimedwa ya 87.9 Kumasi mi producer ewa ha Ishmael ewa ha na yaw enso edemeko Facebook and for YouTube sanso na nakua ewa akua koko Annette Ann ewa ha na Evangelist Samuel Mensa ono so ewo fidua yi emo na mame enkai wo se yeba ye nana ene ye nka kire ye bibia eye God's way ye gusuada eplidi
ekire omanfo se monkoso ana momoa ye bronya no eba asodie no adoso menim ni titu ye nua no mo amoni asodie no adoso pa busuafo aje weije ha ye nyina bi aka ye bronya no eba sa na niema aye slow yasenso emu ayede na nsoso ni nyina achi no ewo se ye adoye ewo se yetumi keka ye nsase na yeji ye bayi enkwa eniema ye slow de na nso minim se de yetie bia no yetiefo enya ye muda yahwefo enya ye muda mobekoso aboa ye nkakra yenya kakra ye yato enya kakra ne yato na chese ye de ahwe ye ba God's way ya woda so wanum soda ama eneyi ni minimu nyina sai ni minimu nyina sai nti aduane no ye de fa tube mu na ye de ahye ne yafunu mu tube no na ahye ne yafunu mu nti aduane bia no ye hwiegu mu na akwa akogum nti akora yi onidi ewo nanum kopem se ye beye ne surgery no ebewie yawa ofemu se eye pani bi na efemu nko betumi akaniye badakora no ontumi enkasa ene wogusuwa na ofa yawmu akora ya woda we ya tube ehye ne yemu me paache wo ono ena na wofo kura no ewo soro ho no ai enye nipa foforo bia akora no de ye hwa ne sisi ya ye de na chi aba ai se akokora bia wenye fi bese wo ha ene adusia no ne paache we enye wo ha ne adusia akokora we eya akora wenya afe ene abosome ensia ena yede no ekire wo sa no akora no bra no wonum soda no ni mfoni ena na wo ho no very handsome no ne ho fe papa egwe ne ho fe pa ne nso die soda ayi ye bayini eno ayede krata ne to so yenye sika ne de akwakoye yesremo adawro sika ne yehia edru enibre ye ni abre papa ye ni abre papa se de akra ne sitie no yesra tiefo mo anye ne ntama amoa ye ya enye papa said the wasi asesa no hoya ni tiri na kuku bibia sesa wa akora na tiri na kuku akora fefefe na mu hu ne soro ho ayeden ye hia mo se ye kolebu na ye hwe wo mo kolebu ni ye hwe akora no wo mo akọ ye mo muska mo kokotwa scan no mo ne megina akade ye de be operation eyetu nti ewi a ye ne doctor no kra be di nkomo muslim no ya no mo ye we no mo person no be di nkomo like that ewi a ye ne be di nkomo eyetu nti no ye ba ku wi a Akoma we no kra no mo se agese ye me mani bibi ma no na dua die sesa kakra na ne mu ayedu no matumi nti o de krata no to so na kenkan a obonse baby watro say was gain weight said the wesi aye hoya ne de se ne mu anye dua o muntumi wanhwe ya no akofre nti eyasem but eniema ye slow yenim sem aye bi that this time round no eniema ye slow and we understand yet because emu aye de so said ye tie bia no nse mo beboa yen ama yetumi edrubo sha sas ne so ye be di nka ye be san ba bia ma be ka ho sem na fe ya bo dance ya efrin krofo ho e de eba no hu ado ye so mfa so but mo ba mani na business 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 me e de wodi no afaso na wodi abaketu bia enso amako yesra wo enyumaku na mo ba bua ye no asori no yesra mo sese momo aye na ehaw no esosene ye se mo amama mesoso ye mu ehaw no esosene ye na ye ntumi hwe ma akora fefe se so nko akora ye akora no ho afa pa no ho afa nti se de asi aye no se mo amama boa ye ya ehu nti ye koto sere mo ye pamochew momo aye ne enji akola we nkwa na wo de won sa besi obu aka se me so me kakra wom is Priscilla ba ye no na chese amonfo ani age yi Priscilla ba no mani age pa ya ye tu operation ni na wie nti ye sere mo munim de etumi ye mo ye sere mo mra meboa ye emre ni nie kakra bia nso fa kakra bra wo de ba se de di nkan aka no wo de kania wo peguso
fama na wo de be ma adwuma na wo pɛ rade me this guy ko save God's way nyame akwan empa no wo so fa kwan to ba bi akwan nie ma me se de ne din no etie no e bia na wo pɛ e bia kwantuo e bia yade bi na da wo so bibi fa bibi baji bibi wo de akoma pai na wo ka sem gusu a minim se ebe ye adwuma o se ye mom no be bisa no de be ma ye nyame na ne ka ye enti ka wo bisa de bia efa gusu de wo benya bia na wo de nya gidie se nyame be ye na minim se adansi ankrofo die na o kai se wo wura bi de no so on record ne de wo betna ha ya wo ka se wo pesika ye bibi na o de o pese o ware nti adwuma okoye ye no wanya sika no ye ma ne ba sa akwa nti ye bibi sei no mamfa kakra mra na menka mahia asem nguso ampa was half friend adwuma wo ye ntua ne ka no de ba ye adwuma wura ne sa friend se sika ma no sa de bi sika foforo so esa ka ho enye adwuma bie won san fama no emfa nka ho ne nya sika koye nti na kuma so ade na sika kakra na ode ba ye no nyame saa yi eboa no ma ne yeye nti wei die se wo ba be ye bia me say nyame enhwe saa kwa se wo beboa ye me age akola we nkwa nyame de wo bedua no eno ana wo betwa nti wo betwa ewa akola we bre ho nti mane nsu kwa wate na akola na areho adana wo ba ye no wo suo no ne ho kwade ban ma ko ye fa na ba no to ade no ya na ba bi achieve no hyere ya na ye ne hene e na breko no so ye ne ya nti otiti a na osu tube no mutumi block the whole day when di kwapim so mo di ne be free akọ kolebu ya claim ansana ya wo ne ya ne so ya be ne nti ya ma no wo mani sese kwa na ba no wo mani so sisi o na bata nso nya bre nyina na wo wasa me hwe me basa so nko ye bibi nti ya na eye sign obi ani wa obepesa ne ba ne hu ofese be ba be yese obi ani ho akola se kama se na wo obeyese na ma ko hwe mami bre sese ne bana sa ye baby o oda ne nsa so sa akwa 1.5 year she God's way why baby na oda ne nsa e na opagya no hu se de wonsu so ne mu ma ko yfa number no ntu jo mo aye 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 yeah studio ha say no wo de wo abonte no ba bia wo bia wo twam wo betimi abowuram semenso me ba ye me bowuram ma ko ya ji obia bowuram wo de yesa we de ato ani bre enti wo de bowuram wo de owuram a so ba baji God's way nkwa ne bi wa ha wo bowuram nkwa ye beje wo so ye be mo owuram studio ha no waka de wo de ba ye ene de wo wonim de ye pese ye no enti wuram ma ye wate na bra be ye bi ma ye na nyame be hyira wo pa because niema is slow kakra besia basubi me abobo adanse ni bi achemo na mahunu adoye so emfaso na ansa na no mamenko na me guest ya menya no ha say enkodi enkomo edem live on TV Rabbi One TV or say Chrome TV and Papa B TV ubenya bo Facebook and YouTube and also eda ho obapa mamema wa hawie me pacho bra wanim kakra ma me first story no ye Delta paper mill for na asasre wonom na the floral tissues aba edwaso ma wonsa enkabe na entumi emo handkerchief sesi atwam de ye use ye floral tissues 87.9 Kumasi Nafisa de Nafisa Akantewe okay Akantewe free hin aba me pacho me free edwura awie edian na obai se nyama me pacho me kunu na wanhwe me ma no okay start here ko hia no wan de na sie me pacho madam Fubina me fa me ko madam Fubina me ye adwuma wota eya na se de na wani ye den power se obada ha akra ne de no me hunu se wo hwe God's way mfoni na wa ye waboto wo hunu wo de yantu bi ngu na yenim se atiefo bebo yantu bi ngu na yenko de no so why Akoma FM 87.9 Kumasi. Me ho etafo. Na me yo work and pay will grow from. See madam Fubiana me ne tetafo na madam fo ne say. O makura na se wono.
fa ho no na telephone ho no tinka me ne nko ho no salabi ne nkan ko ya adwuma e benye menya adwuma na me ko am ko ya adwuma na me di hu di hia be ma bi me hia no na o ma me ne di cafe no me pa che o ne ma me ne di be ma no me pa che fe no ma ba ne di pa di adam na o ka say obeware no ti o ye so obeware na ne ma me kra di cafe me di asem ne 2 minutes me ka che o ma me so ma ne ba na nkasa mla na ne ba na nkasa bae Akoma FM 87.9 Kumasi. Intimate na office akra de mentina akra adwira na matena da na Kumasi. Tim ka sem ba betina akra ya se anoma metimi nye de ya omutimi ye ne bi. Na ono ka se ne papa ofie wa adwira. Etinka o ware me anka mama kwa kwatena adwira ho no. Na nka ono no akra na se wantinka e bi anka e wo mu anka me mafomu aba na kono so afomu aba. Na me ka che ne se yi. Na meti asema ne se ya ware de ya meti asema ne se menya ware. Na menene wo ho no manti odi machi ba adwura me adwuma no wie me ko ma me ho to no di machi ba adwura be adwura e be chiachia mabusuafo nyina to chia mabusuafo nyina mo di hu no no e ma me menene Akoma FM 87.9 Kumasi me di ka wo me ba no panin na ni hwemu ne nkoyie okwa fom a onfa me ne akola no ono ne de ne so da fom obesi ane ma me ho no mo no woko obedidi o ma me ho ti me da me ne akola ne se ebedidi o se ebe ye den yo emfa no ho ti mesumi wo ho no ma na me yi me machine si ho no ma na mesumi nya adwuma kakra kakra na me de yema adwuma me ya adwuma kakra kakra na ma nya sika na me ne me ba no na ye di ti me amehwe asa me ha me ho na me hwe ya na so se me bo sika ni bia no na me ti me de ko me ma me ho no e wa adwuma yenko ti me nya sika no na me me sika na me de ko ye me kwa adwura me kokwa Akoma FM 87.9 Kumasi na busu ani bia nso so mfemi nti e ma me sister bi wakra me sister ka senka me mpa akola bi ma no na nka o mebo no kokwa adwuma na mka che me sister ne se na sade a me anka sa me ba se no me ni adwuma bia na me ko me sister no wakra na mko kwa ye adwuma ti mko ye adwuma na me nya sika kakra na me de be ye me shop ana won ma me ye adwuma me nya nkwala ni nu a me ne nkwala ni ye adwuma me ne nkwala no ho no ma na obe ma isa ba ye na kasa ni ni ye mu no so me di ka hu no na wo no nsa wo ko mi sani na wo no nsa enso so no na odo nti no nya odo de ma no me se nya me mre ho a enya da e be gya ne mpai bonti ti me ne wo ho no ma na me di ba adwira nti Akoma FM 87.9 Kumasi wo se insanity na o ye sade na ye se die nya me adomo gya nsa no nti no de na ekosu ni nyina enkosu bi insanity na no ye den me pa cho insanity na no won fi me na won fa me ho wo hu me kran pa se wo hu me koi na me ka se yo nti me nyam shop a me de me yem adwuma o ba bia na maka che ne se me de se ne me si ko fesi wo ho nti me pese me san ba wo no bi na o so e ma sa bi e ma me nya tia se ma no e ma ka che ne se ne sa de a tama hu me na me no ye nya ifo ti be ya ka nya ifo ya ifo wi dia sa atam no ma hu se wa wale me ama me suma wale na Akoma FM 87.9 Kumasi na bra ofidie no pa ma me na wa no wachire na ya ifo me ne ya ifo me ka che me se sa me kwa kura na se wa me kwa konya 5 months e wo ho me nya 5 months wo be sa me ba adwura na adwura ne papa ofie wo ho no na fie no so store dan wa anim tinka metele fie ho no ma wo be store dan anim na ma me na nka me pamade wo ho na nka de omoma kwan a na me ne akura na ba kura sa ta no me na wo ba akopɛ na me ka se yo na ye ya ifro no wie ya kokodu ho no be 3 months mu a na me nyam ya me wo wie ye me ne wo ho no sana afi de won fi me se me ne akola se be didi se be den Akoma FM 87.9 Kumasi me so me se ni na ya ware mu nsem ni nyina na maji mani na me ne do wo ha afi de me ma me be wu me sister be nya accident e me ye friend me ma me ko adwura ti me ko ye na wo mu na me sister di free mu na mo me friend no mka yin se no me sister free mu ende do mba yie no mba me sister yie no e be ye yin fefe san ko ye omo ko ye na o ka se le sade a se me sister nya 40 days a na ma san ba ti me sister 40 days no kura ndu na ma me so free mu na e ka me ka che na mka yin se ma me so free mu no ka se what say so no manya case se police for pa ma che o mo say omo ayi obi ewu Akoma FM 87.9 Kumasi ntunu wono no da so wo hye afuom a wo mafi why na say why na ewu aye the suspect ama okuno me pa che na ayi ya ka fly no fo bi e be ye shooting si bi wo hono ha na ase obi wuye ha na me so mo the suspect na ma no ntino ba fi on be che no ntunu wono ntimi ma yi no ade ono ye fulani me pa che onye fulani o emosini nti esi den ono ne ye ko suspect nse ono na ekum obi me pa che sa na o ka che me
na wo Kumase na wo adwura wo adwura no no akura na se pa chon na wo ka se nti wo ka se na yie na se no wantimi ama ho no na na buso ni bia so ntimi ama 87.9 Kumasi fanya asem tie wo ha na ja o mi yie ni bibia awie no na msa ko ntem sa ko ye no na papa mu sa o mu hu mi no o ma fere pa se o mantimi ama yie na se na emom no ya asem o to o mu ni ti no mantimi ama enti no nyame adom na se koduru sem papa ye be kosire makwa ma me yie na o mu nyim de o mo beye na me ka se na menene sa wo wa na wasa tu akwakoda afom aja mene nkula na ofie se mene nkula isi bi didi se be den abrante yi mfa ye ho de samako obi ba de ansa na manya aduane a mene nkula we ebedi ade sata no gyan de pam me pa cho na ade pam no ba honom na ade pam na ye season ebi wo honom a Akoma FM 87.9 na se nipa ni betu kwan a na odi ne ma ne ba e ma wo pam ne wonim ne ma pam hon me pa cho hon ye kura kakra enti no honom de sala ni bro nyanko a na pam ade ana se obi ni betu nipa ni betu kwan de a ene odi ne ma na obese bebre de abra no wa pam awi enti sa enwo pam ade te ne kurom mo pam ne ma ti me de me wedding atade bro se pam am ya betumi apam me pa cho betuma pam sa pa cho chem sta na kwa ade a ujidi me pa cho enkwe me pa cho ena me ko afuom me pedwa na ama wo me pedwuma na ama nse be ya onso betumi aboa be ma no nti obi a wo hwe obi a enim se Akoma FM 87.9 Nafisa obi a wo hwe obi enim se Nafisa sa wo do wedding gown bro no be pam ne kama ana meboa obi dinner wear be pam ne kama obi ko na se asori a wo de brewa betumi apam ne kama yo ne mo ma na adwuma no ono nso nya bi na won fa hwe nkura ne ma me ma hwefo yenkwe me ba 20 me itwaso yenkwe eti me wo hono ma me ye kakra sa me am se ni na ya ware mu nsem ti ma hu sa se e bro so na e san so e sa ha me fi se otimi fira fo mu hono ba be se atwum nkola ni timi fira no won fi wo mo obekọ ma me ho akodidi no ba be se no akọ afom Akoma FM 87.9 Kumasi ma akọ akodidi no ba be se akọ wo twam de me hu no be onwula fi ho embe bi se bia nkola no ho te se nkola na asisi won fan ho nyina no mu anti du ba bia na me amehwa ase me ha me ho na metin me ha me nipa me ne ti nipa ni ni ho edu anadwo asem me se me ne nkola we da wa anadwo bi e ma nkran ni wura dem ho ba wi nkola yi nkran ne e wura dem ho no e ba wi me ne nkola we se pa anadwo no me tietia mu sa na me kunu keto ba ko ono ne da akra me ba o tintitia mu no se dem na light ni ho e light na ye torch na se na me kunu keto ani de me kan o de ne torch ba ho no no bi se na fi sa den na Akoma FM 87.9 Kumasi ne ko pe ne ma na de be ye ya na enu nyina fi ho no ti me hwese bia me te ho no sa no me ha me ho metimi krompa wu krompa ja me ma no ho no se nipa na me no ho anadwo mu asem obetima so mu no da fuom na me te ho no mo ye den na me fa me ba na me se ko adwura me ko dura adwura na me adom me nya kantin adwuma na me ye adwuma sa chekopon no mo toy no so ntena asai na metimi nya ska kra me na me de nkola me nyina to school mu eto mo school back say ye bibia kura ni ko school a mo kantin o mo school fees me na me tua na me imagine sa wale na se kura na me ko hopi me se premier nu ne me koye no ma hunu so na me te wa anti ni ma me ba ko e ba ayiye wa Akoma FM 87.9 Kumasi se na wale de sa na tie sa wale kwan wale enti no se na tie no enti do nya abotara enye den a ebe ya ma nam ka se ma de ekosu medical baba ko sa na ye de to su mienu enti me pesa me sa to su miensa biu na ma me ne kasa kire me na ma me ne so me ko ma me na anya me bone da ma me ne frɛ me tu me fotisa ne ba enti ma me ne kasa kire me minim se bia ma me no pe me ye enti a na m ka kire ma me ne so won ko na school adwuma na me ye enti nyame adom na so mo makwan de a me ba ho no e no mo makwan to mo makwan na me ko ye me ko na ma me ne papa ne papa mo ko frɛ no e kasa kire no na me so me omo frɛ me so no mo kasa kire me ko en so man kwa ne dem ho Akoma FM 87.9 Kumasi me se ne sada me san kwa me dem ofisa me ne ma wo dem ho na me sa kwa no me kwa no na ko bisibisa ne se ntu wo nam na wo didi na wo nwene me ne me ma no ho no ntu wo pa che sese na ka san no obe didi bisa wo ma me wo papa ntu obe didi na me ka nti sam phone na wo ka kire me ana na wo so odi abi ya agro na odi ana so sere ti me mahu se bi asem no asa waka no wa keke ana me dem yi mani nti e wo ho no ma nti nya be 3 weeks wo ho na kula bi school na me yesa me ko ti me ko yam ko du adwura no na me mense sa ama na me se o me ka bibia me ka che na wati ase nti me twen ama kula na makwan se me kwa na amakwa ko ka kire no nti kula na makwan sa ta me Akoma FM 87.9 Kumasi no bi sa me se Akoma FM 87.9 Kumasi ne free fa
na me so me ba ye na last na ba ye ma kwan na me ba ye ne ni nsen no e dem wa mama no ansi wono wan kan chem se opeba bia wono se won peba bia e na makwakwanye de e na me ho be fa me pa mako be koma ni pa wono fi se wono woni hwe wono won do biem se wono krampo no adwuma na wo ye no kwa ba be gyan to oni ade bia o de be hwe me ti me ho be kire me pa nti ana ade nso asa e ma misu na adwene de me ho ye pa misu ye pa enu nkwada achi na me ye de twa so nti ade achi na mko bo ma misu de woni musu Sundi ya de papa se me ka say yo na wasini trust na ni sure wro de say wro Akoma FM 87.9 Kumasi na se ya se utumi kwa usu na wajiska sa na ye no uni musu ana me ko ba ma me na ma ne se asem se na ne banaka na me ni makuma mu se me mfa na chi nti san ba no pese o chese ma fa na chi na makofa nyinse na me de be hya ne dia ena sa dia me bodua fisani ban ka chem se obodi tato wo no se nyinsa na me da me ne da no obodi tito wo eti no meye mebodua se e no se e da be pa cho na se oboni date but mo musa ne date no so am na enyi ama me pa cho da bi osan kam bisa no enko eti ne pa cho na o ka se won oboni date tato na me ka se me de minima ko Akoma FM 87.9 Kumasi se be manya ware wo ye ho ade wo mfa na chi ana me susu me mase wo hu me nyina me nya me mase na me de me ye me ka sa kira ma me na ma me ka sa wakọ kasa kire no kasa kire no so wa ye de wate na me si yu tita me so ya ye san be ko nkura ni bi esku na ye san be ko no na o ma 6 million enu bi na me de lol fe me ko du enu bi na me di tuatua nkola school fees nkola school ntale ye basa mu books no mo pabo ne ade me de ni na to tobi e de man nkola na kwesi sika na kan na sign do so bi e na nyinsa ni ntino so na badwuma me ye no na ntimi nya adwuma kasa nyinsa ni ntino so na ntimi nya adwuma na me di jaye na me di tifie nti oho asaska ne Akoma FM 87.9 Kumasi me nya di bia me friend sister no so wadwura me friend sister nka de hia me bia mfa nkire ni sister no na ni sister no be friend aka akire no se sister friend ka kire na de won bia ba ka kire ni sister na ni sister na ka akire me na mka so ti me friend sister mka sister jara se ni ska wo ti de be di kra no me ne kula na ni bi ho na so yo na sa de a me frɛ mi nua no to oho na ofrɛ me ka kire ni se wa frɛ ni nua no se oba mani oba send ni ska na me so yo ni nua na send ska no nti e wo hwa nti mi sister ba ko ho nti me ho kire me anama bobo sen o mi sister no ho se nyame adom a wo send me a na mayi e de ama mi sister no ye wo mu a o hwa na mi sika san makọ busia mi sika san makọ busia ti o mu na fe de me da ko bi me da ho a me de mi Akoma FM 87.9 Kumasi hospital ti mani so titi me na nso mu di nso atimi so ti me busa mi sister ne se na den na me da ha se na mi sister ne ka che me se o se me twawe na omode me ye ebe to hospital na mka se no kre me kwat na nta no mka che me se me nto aduro me twa aduro bi ma na aduro no me 90 cedis na miniska nti ma nto aduro no e bi aduro na ma nto no enu ti na ma na ya basa na me fe makuma no fi so na oben me na mka ye stagera se o ma jima to hospital nti mi sister na wo ye wo de me bae no e be yanka frɛ no na bu se na bia me hospital go se bia mbo tua ma na so so de be kya me a na mu frɛ Akoma FM 87.9 Kumasi ari akire ni pan on ni sister na ka kyem se yo be frɛ na no ano no wan frɛ bi na mi sister na ka se me de me nya de mi nja sa aka ni nyina da ho me de me wo hwa wo ma ne me wonya me hwe nti da ko bi e na wo frɛ ni sister na ka kyem se wo no asende mi sister ba 2 million do ka ba send mi sister ba 2 million ti yan je anu na yan fa didi e na mi sister ba no me no we no me makuma na ka se wie ya na mi sister ba ne frɛ me no say ne papa mi sister ba to we frɛ ne sa ne papa no say ne papa send them 2 million say one for mam no onim ne ntia one frɛ me live eye wo kunu mba cho han o so onim ne ntia one frɛ me Akoma FM 87.9 Kumasi na mi zuboda na mi se bia nu ntia na mi Jesus ka no ma mi Jesus ka na adwane bia ni ho ntia ma mi kɔtɔ mo e ba na me ne nkula ne be ya anwa mo e na e ka me de mi tititi ye na sa ta na 100 cedis asa na ka 100 cedis na ndu ba bia na no so asa mi sa frɛ stage mi stage na so ye ni hwio wo se an wo se ono so ni bibia ono so frɛ ni nua no so a ni nua no so toto papa so ntia be ya me fa nkɔ malam na wo kyekyere ya ifro no na me kɔ kan kyerɛ no e bia ono ye panimu no o kasa kyerɛ na bia obetie e na me kɔ na me kɔ bɔ papa na mane na papa na ka se na den na wo ye sa na papa ne se ne sa de se no mo honom line na ye ne no be Akoma FM 87.9 Kumasi ana ofre na oso ka kyerɛ papa na ka kyerɛ ne sɛ papa na ka so be ka kyerɛ na ma na asende me papa ne so ka kyerɛ no ho na ofre me
no ka chem say o so be send this car na me see you wan send this car no na me say akọ papa no ho na afi papa no sa frɛ no afi do frɛ mo ka chem say ade na me ha na adwen sa ade na me di ne number ade na me di na asɛm ekɔ ne papa mo ne papa mo ho sa ono no mpɛ ade no fi ne kwa ma me fa na asɛm bi ankɔ papa no ho no bi na sɛ meba ho no ma bɛ wa me ma so me nya no ni 1000 bi a ho a wode ba ma me na nyenyi nsani ti kura na nkɔ no awale no kwa ko mpe bi na me so se sɛ si su bi mo o se de maka no Akoma FM 87.9 Kumasi no ba bi wo no ko kina obetima ayekɔ nti wono ko gina ho no nti ɛyɛ sa na ofiri ho nti me frɛ na me nya ne bi na me sɛ nwumre na me sa kɔ papa no na me sa kɔ papa na ma ne sa asɛm se no waka sa ta mo so me ka no so na aka be 2 weeks na ma wo na papa ne ka sɛ esi aka 2 weeks na ma wo me ni ma me ni papa minister so bo am kakra minister no so agu ti ese no me ka sɛ me ba wo ho no ma hwan ne be so me mu na be se be ka esu ni na eba no me ka che o wo jesu me ka na mo ka sɛ boa wo jesu ni o wonya si ni triase na e wo 87.9 Kumasi sana me call madam fu bi wono so opama de sana me call na me say ama sa wa mo ya me ho be kire me wo ha me ho be kire me e bia me ben ne dia opeboa me enti no kama me test kama 2 million ma 2 million e betimi de me ne me ma no akodu ho no enti nyame adu na me kodu no otesa na o ma me sika na kama ma ne sika ma se ne sika de ama ana madam fu ma me 2 million madam fu ma me 2 million na me de fa aka me ne me ma ne kodu ho no na ka ye 40 cedis enti me kodu na woni fie e na me suma ni me ba ko na odi moto ko frɛ obaye no na obebie na na oyiyi ne niam nyina ne tale ne niam de obebia na oyi free dem ho na obie na no to ma me nkwala na ekowura dem ho no se ekodu Akoma FM 87.9 Kumasi enti me kura keto aba akumi kunu keto a eyire ono so ne dan be nti ono adwi ne ho no na aduane na ono na me ne bom ye aduane nti me kwa na masoso na aduane mu a na me ne me ma na di no so ma ye bi ne ya di 1 week me ko Thursday Wednesday nwumre na me nim sa wo be ka me poma no aduane awi am ye did intimate one man I say me hu yi ti me ka che me gon kitwa na me gon kitwa ka say na wo de me kwa clinic e ko du wa na me wo ye me wo no bisa me say me hene ye me na me se me ba bia anya me no me say na sada me ko fi 1 week na me da kwa na be che na e ba fi ti be du na ne ma me ne ka che ne say ma wo na obrem 50 cedis say me fantasy Akoma FM 87.9 Kumasi na to seminar beto seminar 50 cedis seminar na ndu ba bia ya na 50 cedis seminar ne sa ne man de bubugu so because ho no sheda anya yi na yenkɔ de we no kasa wo ye no step by step na koto seminar me di ko si wan na me fine na me puru na me hata ye na we na ko yi ya no emoa nti na ye nti firi ho no na wo mbrɛ mi ska bi ade no otu mo nkyɛn me pa cho no otu ho basa na no otu akoda fo ani akoda fo mo obi e mamba cha fo mo se na wote mintimi na ho won so obi e wabɔ apata wo ho so se me no bedam odan papa dem ma me ne beda odo yewu odan papa dem ma me ne beda de ben nti no okona odi na chi anyi ono na de wo kwa akura da se ho me bisa wo na fisa me pa cho na de anyi ono na de wo kwa ye ai enti no wo ntu nyame na wo nkoda ho ba bia bekɔ bia me no na aye boy brum na wo mi ana se de bibi o se ba bia bekɔ bia me no na ekro na wo sa no wo poma ma me pa cho tama na me wu mienu no sa wo kɔ afom no wa ma metimi fa nkola ni mienu na yakɔ afom wonya hu ya na waka kye se wo ba waka se wo ba na onya fa ni moto kɔ a me hu ni biem me ne nkola na betina afom wa na maka je se kwam de mo papa so ni wo akoma ya ba so ni me 87.9 so na wo na afom oni bebi aduane wo nti woni wo de mo yenko fie be ba na obeda ye be ba na obeda mo aba beda nti enya beduru fia person wa sa sore na o san kɔ afom nti de nti ma edu bebi a me san kɔ na afom no mo eno no je se kɔ anu no obeda me kɔ a wo hu se me ne nkola na bedu afom se hu bon de na otumoto ye be ba na oda fie na mo sa beda fie nso no okɔmura fie na o sa sore afom moto na o sa kɔ afom wo so hu ye dan wo se ye pedede me ne nkola na pedede hu bon dede ye hu an ye pedede na nya ne ma ada nya ne ma ena ne hu dede ana wo ye kasa pole uso kasa mo wo ntwa so da yesa na me ma no mo ti e bia wo de kasa tata na fisa mamba chanya sa ma ne bi ya kokoko ntwon kokoko obekwan sa wo ntwa so da yesa na me ma no no mo mete mamba chanya sa enti sa ye behunu wo de ma wono si because maame no a wono ankasa pa ne bayi e de ma wo no maame olumai maame ewi a kire kra no so ni suban enti e beba ho ebia na wo ya akoko nini
twaso nti eba sa na afie de na me nkɔ na afom obi nti sɛ obi kɔ na afom ana sɛ ne papa afom ana makɔ ne manya adwuma Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛwɔ hɔ na mayi machine ati wɔ sɛ obi de nneɛma ba de a na mapam na me ne me ma no me ba no na yanya kakra yebedi me kura no so wɔ hɔ no me kura keto no wɔ hɔ no so na buru aba bɛsa woni ne ba wɛ asa woni aduane bia wɔ hɔ no biem de ɔbɔ ame ne sɛ ɔno so ni hwe wɔ nti sɛ man sɔle ankɔ afom a ɛmoa me timitimi sorry na yakɔ afom ebi wɔ no krampo no nsuo yiri saa tam na mba na nya bɛyɛ 4 to 5 months enso so mitimi kɔ afom na nsuo ne detama ha me no fo ase mintimi nya minimi ye nti na me kura keto na agye me ba no na ɔno no atimi de akora na atwa na me ma ye brebebe na metimi atwa nsuo no am yakɔ afom kakra me ne me ma ibedie Akoma FM 87.9 Kumasi. enti ameno ahaya akoma 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie no ano asogu so awutie no super hene no nanso ɛma yɛma yɛni na ho yɛhunu biribi a ne yɛbu yɛne agu so ayɛ a wɔbɛsesa ne yɛdi n'akyi yɛbɛhu no ne yɛawo bɛn ne yɛwɔ hɔ awie ne wansesa yɛnkɔ nti eba sa na me hwɛ ase me ha me ho ntema se maka kyɛn sɛ mpɛ sɛ me kɔ adwira o onfi me wana wɔ kɔ me sɛ wo kɔ Akoma FM 87.9 Kumasi. 3 times one fi me ntini sister baba ko bɛ ware na mka yɛn sɛ mpɛ sɛ ka me de fa ayefro no na ka me timi de firi o me sɛ me select ayefro na duro eti mpɛ sɛ me kɔ me ka wo mfi me nti ɛwɔ hɔ na ayɛ sɛ me hwɛ ase ɔwɔ sɛ me timi firi kurom hɔ no me sɛ sankola no me firi kurom nti sa me kurom ɔkora na ɛkɔm betima kun me ne me ma no fi sɛ bi wɔ no ma eduana me di kura me ni bi na manya bi amankwala no eti ma se ba ko de oba wo bɛkasa kyerɛ me sɛ awale de ti santi me nya abotara me samla me sa ko ba ko ya me sa bɛnyɛ me keto wɔ yɛ akyi no wɔno no hɔ no ma pia nkwala no na wakɔ no ma kodi na me mada ɔda kom de yɛ furupan sabra na kwa no ai keto no nya sɛn ana na nya wo no 3 to 4 to 5 months ka kyerɛ no bɛ 3 to 5 months nti ebi wɔ so a na so obi wɔ no menya mɔle asra na me da mɔle koko sugar kora bi wɔ menya na me so me mia mani nom se ne be ya obenya no fusua ma kora na nya bi atwe mana no ti wo mu a me kɔ ka obi ase de nya abotre wo beba sister bi nso wɔ hɔ no ne kunu wɔ the sister no hɔ a na wa chemade sister no hɔ a na wa chemade na wɔkasa kyerɛ me nya abotre na ebe ye nya abotre sezi nti me hwɛ ne sa abotre no enye yiri ti ba ne nya 7 months ye ko 8 months mu no na nam se Akoma FM 87.9 Kumasi. na me nkɔ adwira hɔ no de me kɔ a me bra mo hɔ na me bra so me bɛkɔ ayefro no black aware no black kyɛ me sɛ wo se kura na se wɔ no de wonyi ni se metima 20 min gye den ma me mpene nya ayefro na me ka kyɛ me bra sɛ se ni pa me ne na anya wo ɛna nya den a me ni gya ya bɛ ma na me ware no nti na bia obɛyɛ de obɛsesa nti na ɔma me nya obɛsesa ahunu asema ma no gu so America no obɛsesa yɛnkɔ nti me bra ne sɛ ma wale asɛm de ɔmfa na no ntu ɔnka ma wale asɛm bi sɛ wakasa kyerɛ me mantie nti no na mka sɛ ne saa de me bɛ adwira na sɛ me bla hu sɛ kɔm de me de a wonti me hwɛ me ma kɔm na me nya den a ɔfa ma de me ne me man bedi na me de fa me sister ba na iPhone so na mka kyerɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. next week nti mpɛ sɛ me kɔ ɛna papa ne ka sɛ wɔsi na makra me kunu na me sɛ baba me hunu na akra no na papa ne ka sɛ me ntwɛn na anadwo me nkɔ afuo no mu hɔ na me nkɔ kra do afuo mu hɔ na mka sɛ baba nipa ɔware me ɛdɛm na me ne betena yo na ba ne sɛ ne sɛ me be kɔ bebi na me kra na ade sɛ makɔ afuo mu akɔ kra no mintimi nya dɛ mintimi nya sa ntimi na mpɛ me kɔ na papa na nkasa anti papa na nkasa na me kɔ ne papa ketewa ba akɔ na me kɔ ka nya sɛ baba smile me pa kyɛw de mo ba ne ye no sɛ me de ne kɔ na bia me de ne kɔ fa ba bia na sɛ me de fa mra kwan so a mo bɛka sɛ bia mambo mo eti no nka mo frɛ mo ba na ka mo ne nkasa ma Akoma FM 87.9 Kumasi. na papa ne so 3 days na papa ne ba na paka kyɛm sɛ o ma frɛ na wo ma da na mo frɛ no kora na wo mo ni twe ne sɛ ya na mo tɛn mo frɛ no o ma wo bi otu moto fai to mo frɛ na wo ma to mo nim de o be he no na mka sɛ yo mate me so me to na ho kyerɛ ne ba na eba na ne me ka sɛ me sa kɔ piem kɔye na no ma boa me ho awie kora ma yi ne ma na bi si a na me sa kɔ kra me sɛ baba me pɛ sɛ me kɔ na me be kra sa papa na o ka se yo wate na me ka kra ne papa keto ba ko no to sa wate ntini papa na nkasa na me ko na papa na ka che me se menda na aya na makɔ afumu na makɔ kra no na me se baba afumu o pa de me se kura no me kwa ko hye se no kuro mu afo no me se ko hye obi mo Akoma FM 87.9 Kumasi. bia me ko ni me fie ho
ti man kwa nipa no ba kire no ntim pesa me ko na papa no so yi wona saade a obede me ka no no wato no woni ska bia wono no so lo krampa koko obedi krampa no obi na tobi manidi nti no woni ska nti nyame adoma me nko na me so yi eti mi so mi baba na 10 peswa na bi ni me ho eti mi dia kokuduro epie fire kura na se obeduru agogo duro abo na mfrɛ mi nua wodi machi nko ense nti onua ne brewu sika no se o send mi sika na me friend na mka che mi nua ne se ma beduru agogo na me peka sika ba anya na so brewu sika na me nua ne se ni mi sika na me de fa ka na me de ko adura Akoma FM 87.9 Kumasi ma ba ni nti nya den aso no na frɛ me kra na ne papa de betima frɛ me abusam bia makoduru na nkla no wote sen ana e bia gisei na wo de beto kokoko kra ma nkwala ma ne nyina bi ma ho pi sa ze say me free ohono bae ko 3 months no on frɛ me ono so a on mane me on send me onya me hwinti no aho kire na bro me so mesumi ni maame me ni papa me sister obo ame so na ka de oduru wo maame no papa na komo na ebe hwe wo ya bia nka maame bo bata na maame wo ho ne de otimi bo ame kakra na maame wo ho de me ho kire ama obra no wara wabo maame ni wo papa nso ni wo na ise nipa no so ame ne na wo nkola ame nsa no so wayi wani ama me akwa na me fa me hwa nkola so da na me ni maame tim sa da maame gu yenti no da me so me firi wono bae na dan mu ada won ti dan wura agena de ti dan bia ni hon ma me ne nkura no kura beda nti me bra ma dan ankura no mu dem na me ne me ma no akohihye mu saa na me ne me ma ne da saa ti ayese me hu dem nya me ho kire me me so le kura ankura kwa fisa ba ankura no ko school da o me na me fie me so le kwa dem ne me ma be di se me sister ba ako na me ne na bae no na da woman bi wono ton ba yere to no no e ho ana obre me ba yere bu hon ma no obre miska te se ma bobu sia saa ani ne nkoton ba yere nai anu ne nkoton ba yere nai se wa babo so me miensa wo nkoton ba yere ba no obeyi sika ne bia mu wadi ne mugo wo ban so hwe wati abetumi ne akofa ba yere ne bia tonton no akofa ba yere na disika oh mo kwa ye mamu bi na mo koton a mo fama so mutumi ye ne saa o se ni pa boni fo ama oh se wo sister ton bi nti woni mu obi enya dan ya wo betumi e de ho dance a che wo bi a wo betumi aboa wo no owura bare ton mu nche oh ka bibi abeyi ano owura mu nche nso oton owura mu nche nso oton oton o free ton bayire ayi bosumi mi wo free wa bay na wo sister ton bayire me ba na chi na okowura bayire ye nti obetumi aboa nkakanka na wo so wa pebi na wo di asoa so ti ase wo bai wanyini wo hwe wachi obi kura ye ntafo maame bi ne mantafo ba ko bo nani ba ko bo na chi no so bayire enkrofo hu na nu ntitu omotoma no hwe enya nsam ketu akra nti no bomodia na ebo ho strepe bibi ya nti mampacho me ade ton de enya makwadwo enya kwadwo so ampa metuma so ade achi ni pa betumi me hwe wa so no ade ba ko ne se ma wo be kwade se odisika akọ okokoto ade na ade se wadisika akwakoto na nsa na wo so aton na watimi ate ese nkrofo jibosia didwa say one mo busi say bi wo na fi oh yes and the man wo kwa na say apsa for busi enu na man no wo mo di edidwo na ma me ko jisi na ehia na me yende enya say ne wo ba wo na sika ntonsam wo ko jisi no but wo so ko ji na ehia na je say wo ankasa woni management na fi woni management nti wo pese wo do wo be kwa kohie bibi mu na akohye na je say wo chi nti bia wo pene so ampa cho da bi so na pe na me amkisa ka misika dia na me ankasa ma wo ko fa sika no wen ti me ameton a na fi wo ko fa sika no wen wo se wo ankasa eni esese no ekwan ya wo ankasa so be fa so a wo benya bi ne wo nu ade pa meboa enti wo betumi asoa na wa ya ade yiye kakra metuma so mo ba menye bi danti no na so wo nya bi da wo so nu ade pam na ade yiye no ni ade pam no ensusure be na dem si mo ta de to pa ya no apam sa no obi de ntuma ba wutwitwa pam ni nyina ye the same pam nti no nka betumi aso kakra na ja wo pa bibi kakra toto na wo di akwakọ sebayire yi bi na abeton a ana se bibi na abeton a na so di aton mami sesa nya bia no oluman owo bi na ni trimu na eden ana so ono so weso ewakura na se mamba cho obi esi de na hu so obi adwuma be no ye mamba cho wo de tractor ya adwuma wo de tractor ekotisa amanfo bi die e de ba e de pie e na woni bla bi su na ya adwuma nti bla na fu wona hwe bla na fu suma no bla no wa kra ai nkoko to wona hwe bla na fu suma no e na afi wono ankasa so woni taxi yo de obi de ya adwuma ma FM 87.9 Kumasi nti ka ni si wono
ono aka so ye adwuma nya ni sika kakra enti se bema no ewo bidia na wone won so na tie waye ho ade mebo a okay eno no wa wo sen pacho miensa enti die na beba sa bema we tiri mu wasme ma miensa na me hwe wonom wo ba no so matiska ye no ho ade no mi wo sika pa me hwe no e die na bema na isa pacho mitimi na fi ka no kra kire ye pacho mitimi bema no hia no na sa no tie me pacho da bi wona na ware mfie sen ni pacho 11 years ni enti say 11 years na no ware yakopem da ban and was started bo watri modern e woni sika ho me pacho me sha se wo me ba pani na mba no so nya 10 years wo sha se wo ne ta how many years ansana me pacho me hu no oba ye ho ade me pacho me nyem na mu no o mo ba fie e be hu abusuafo wo nyem oba pani no but no onye ho ade me ka bra wa ye wa ye frankasa me pacho na mba no wo be fancy 5 to 6 years na ba no 5 to 6 years oba pani no ansa no oba ba ye ho ade okay na oba ye wo ho ade no na ni suban te sen me pacho na ni suban no edu be bi enye eye ne sen kire ye mu man pacho ebi wo ho no ma onya bia na o de abrem ebi wo so o mfi mi ubisa ne say bia me pesika ye say ya wo mfi mi even before oba ware no oba ware no na ne nsachi eden e woni sika ho me pacho da bi na fi oba ware na ne nsachi nya den woni sika ho me pacho tama me di kan hu foforo no ha sa tam na ne nsachi nya de ba me di kan me nya wo me ba no wie ye no me wo me ba na me se de wanya 10 years no e wie ye no enu na chi na ne ase won fi me se eni no me su mi se na me di kan kan ase na wo Akoma efe 87.9 ensa no na ma no eye den man ebia o yes ha basa na no ye basa ben me pacho se ebia won fa me ne nkola no se ebe didi se ebe den won fa ye ho no obi no nsa no ye se mfa ho enka de ono nsa ne basa ene so oba by heart ana se ebia obedidi watem omu but oburu nsa nche se wonim se yi skama ye yere se won fa hwe ye ma me pacho na minim se santi minim se ebia obesesa enu ntina ma ase mene no course wa me du be obesesa na edi ana mo pa na wonsu wutu se wo de besesa no ma pacho na me de ne mpaibo na wo kompaibo Akoma FM 87.9 no no mfre nya me bi me pacho no so free ono mfre nya me wo na be frɛ nya me aboa no so onyan sa no wo hu no no ne nsa dada aware anya adwuma mo aduru benye se wo ware no anache se ensa no wajan no agise bi a wo awutu anamo bi wo baabi makwaje aduro bi dia be se aduro wewo no mu a ensa na betumi aboa sa na we no de sister de na wo ye no de ye mogo de me chen se wo ni ne wo first born oteteo no ma wuska ekwom de wo no onye wo ho ade en wo bi a wo tete wo wabakan Akoma wo mu fofo de nka baka wo madada woni ba woni wo man nko a malama nya mfie be sen malama nya mfie be sen so mi huni fie so wo wanya mfie sen pacho manya ma me kasa na mente na fi wo wanya mfie sen pacho manya 35 years okay 35 na fi wo date of birth yes say ma me pacho ya wo di ayira me pacho ye tama na ebisu ano yesu ano wo birth certificate nsu afa no ana jashe no na ne iti de na hu so 35 years me mabo bi no mabo bi ama wa bo bi ama ho no kwa woni mu date of birth wo bi ama ho okay enti no akua manya hoho kakra ho no e wo studio house okay ma wo mo adwa e ma me ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no an waso eguso a wutie no ye ne Nafisa na edi enkomo na Nafisa edi nikunu ya wona na wo miensa na aba atete ya bemen ede no afamu atete ne kom nyina achi no menim de enti ana Nafisa da so te wade na se no wo to ye wi a wono ankasa ebe ka kire ye na che se ya to so na se de menya hoho bi ewo medem ha se na mema wono akwaba na ye mbisa de pam wonom sanse okusie ompo awia obapa ma memo ha wie na pomte sen ye ma me ho fe me pa cho na within mo fe e fe me lili
Lady Lily. Okay, Ma Lily. Okay, sister, pacha won so. Me the Bernice. Okay. Enti say me bisa mania. Why na bebo kwan so na kire me. Okay. All right. Sister, we there, ye there ye wo ha. Ani ye di adwuma na mpa beto aye enti kwan so. Akoma FM 87.9 Kumasi charity. Oh, Canada. Oh, right. I know see a year. Memfa and Samaka Cray Mrebu. Na Monfansum Equina Yo, yeah, fancy my Emily Queen, so the woman, a more lunch a year. Ye, and then the message that Casama commanded me. And then I feed yet me babies. I question a quite by you because my dim pampa was actually and I mean to be good. So this I'm a may on Bedia Jammy. Oh, okay, Mama Lily, and yes, Sister Bernice, Yummy. On Shamo, amen. Yet I must say, na country best wa. Oh, Canada. Oh, Canada. What now? Or send me money. Would you walk from here? Won't free home, baby. Hey, and your mebaho. In fact, mebaho. Because I said, yeah, a Suquachiana war hone and nanny be say, when Yamia Shrawa, when Yamia Shrawan Casa, Yami ain't Shamo, Mima Lily, and my sister Bernice. I mean, Shram, what stations no a draw so. Then so, sister say, hey, yeah, and what didn't to man. When you may and Quasua, no, you Makuma so dear. I baby, you will be a deodin sabisum in yen Shramano, na Yamin Kata na Tamfo, any a one name, then Yamin so, and you know the here demo, Yami un Shramo. Why the Bremo so among the buy, and Yadama say. And you will be all crying now. What the Brenner, there be on Hodi and Yahon, and Misha, intimidate Coho. But Munya Akoma pass a monsoon the beba. Yadamas say, Yami unshramo. A could afford a jet, no more defra, no more quada, woman quada say, ewo, a sorry bro in your bra. And woman is jenny in our Emramoso. Amen. Or many jenny in our almost severe Bibia Emramoso. Yamin so. Now on for me, acquire some more for France. Yadamas okay. You, and then me patch you. Evangelist, me patch your quarter, Betty Abra. I bet you an animal. I got me humble. Yadamase, papa. Okay, and you also bet to me the wood yaba and Tomano, Yagusana, Yagia, Equia, Manning work a crack. Guso and no Akoma Chadia no Yaguso Yeji and Tomano. Yes, Sister Bernice and your mammy Lily when you may in Shamodiaba. One so dear way, Miss Bora studio. I have no yanim one, did you mano? Boraha. Ubora was mamma the media ba borem with your moonrem. Aha, moonremus na monfamodia no emra na bibia entuminya kama mene na fisa enedi enkomono na ansa na meba na fisa so no montase na yenko ye ba ne de no so kakra na se mene no ntoa so yenko ye nim kakra time no okay oba sorry na aka wo questions am baby sawo na ya frɛ wukunu na after you signed the second story and also a chepao and na you signed and also atuamo so Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam twumade nuwa ena waso eguso da wutie no yetiefo yentuetue maso o yetiefo adofo yentuetue maso na yesi abaso ba na magya paye mame baby otwonfo bo no yesi ya na ho ye dai ehia no papa me ya kan say enkoda ho me enkra ho abadaye mankra Israel dana bebo commercial so ema me na yewia na chese yede afem na atumi aboa yen yewia na yede afem nti etie for dem ma yen twa ye homra se enyi wafidie no emfa free ha
middle na then na wote ho a wayɛ stiff saa no ɔno kwano no jama wa bre Akos sɛnea mensa ne menam mu twetwe me no emu ayɛ titiriti mentumi mpo nsɔre wo ho na enwanwa ɛno a me free dwom bae na me ka kyerɛ wo sɛ mato 3p garlic mixture aba enti numbi ansa na wakoda me hu ya ne sɛ wada sɛ wanom 3p garlic mixture ɛma mogya edu mu afusane no ɛkyɛ yie natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ aha nano na madam Kofi mpo ka kyerɛ me sɛ Piwak natural hair fufuo bi bidwo bi ɔmode aba yɛfrɛ no 3p garlic mixture wo kotojo ne waposo na asɔre a wo complain no sɛ wonum 3p a ɛbɛgya ne sɛ hu ɛduro yi ɛnyɛ ma pemfoɔ ɛma wɔma nofo anansa nkwada wo nyanya mfie dumienu FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato 3p garlic mixture wobɛnya bi wɔ mamu pharmaceutical shops ɛne herbal shops nyinam bokuma sɛ wobɛnya bi wɔ Misty Herbal, Colinac Herbal, Apidan, Danny Herbal, ɛne Angelos Fred Piwak ɛwɔ 024-89-288-24 and 020-100-0021 Asempa bia ba Upesika akostati ejuma bi Uya bosia ache udwadie mu Uye government ana private worker unye sikadia te hot bi so Uye busumi ejuma unye scanten pa bi so Enye na quick credit be ma bosia mo chia ni kakra Eye collateral free loan na susu savings account opening deposit bia ni de hia ni se we Ghana ni na wo Ghana card so wanye ejuma afi we mu de kodia na wo na upo excuse bia ni for quick credit e was 0302-200-390 and 0596-920-833 number for Biara Flower and Quick Credit Shannon so say Quick Credit and man loan over internet so into Shanna Obiara and Dadao Bank of Ghana I'm money get you coin na kaise in share down Quick Credit lending made simple Dr. Mensa wada Dr. Mensa ba clinic na wono dey wodi ye adwuma say friend Dr. Wonder na sadi ne kura wanya ne we ya oni bi o mo dey be sane ya na oni ho to no was oh you are wonderful doctor and na ye Dr. Wonder say aka ho na dey tie ne say Dr. Mensa say borum na ne Dr. Wonder no bibia wo ye research osua de entinim di mu wo ko na nim da bia na ye so de bibiduro asagu ne fita ya de mana body mama no say me kasa me bobo ya de ahuro ni makoma ko ade be tie say wo tin kasa o yare a ko Dr. Mensa Herbal Clinic o ko twi oni gris de pone di hwani mu anase kasa wo besi Dr. Mensa dance number sabe free ni 0271-173-551 where WhatsApp and 0245-958-768 ye church where 0209-500-273 Dr. Mensa Dr. Wonder na ye ni pakro no a ko ni me fie ho ti man kwa nipa no ba kira ni Ene mwemudi, enye ofi na wokoto handkerchief. Edi pepe mfifiri. Aso adi okofie, akosie. Eni hakra. Ene nti ye wo flora disposable handkerchief. Febu wachi huo. Na wini musoni nsio. Ana wupo wa. Enfifre tato. Ejuma efo. Wuye jume diebi. Ewe fie. School, enumem offices. Na wuye hanky. Asho boto mudi. Flora disposable handkerchief. Ene bebu wawo. Na muni mina. Eshemu bebre. Flora tissues. Ene tissue bakwa. Emu odu. Echi nsio so. Yewo disposable handkerchiefs. Toilet roll, multi-purpose towels, table napkins, and a box tissue. 7% flower tissues. We distributor from 0243-033-033. Hey, me don't see. Let's say go find it. I'm away fine, papa. I see. Sell us to go find. Why no show crying? Hey, I worry for. Now then, I'm on your money at this year. Some way, secret game. Aha, go find Herbal Tonic. Yeah, but the drum was so up. Yadi ya kasa ya ko ana so da ye enti mu na so da enti wo yo bia wo tumi na wo da no kokro ana wo da ntentia wo so wo numa to wo tumi ni di aduane papa fa so ana wo na mre wo ya duma ya kra bia na wo sai o titisi afei wo ba wo ntumi mo ne sai yi wo num profile mo jadro no na bo ni podwe sese ni ye pa profile Herbal Tonic eye super enti wo bia wo pa ne kese mo tu no for the tram e wo kuma se asakore mampo wo sabeka bi wo all chemical shops and you be dread up beer with them. Sawo pension for Sano Messi 0244-596532 and I say 0264-596532. Grow for Herbal Tonic Baba Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no a na waso eguso da wutie na yes ye maame bi e frɛ no auntie Emma
Auntie Emma Auntie Emma wɔ London Auntie de biaba wɔ sɛ yɛmfa nka deɛ yɛboaboa no bɛ ho na yɛmfa nhwɛ go Yamishra no pa Yamishra no o hwɛ yɛsesia maame ɔma ne nsa no adwuma nyɛ yie man amen Awurade na amfa ne nan sisi yie amen Awurade ma no na bi ensofa wɔ saa de obi mu da amen because waboa so obeyi abofra yi afiri saa ho kyerɛ no Awurade nsa mmra no so Mr. Emmanuel Morrison wɔn nso ɛwɔ US nso Awurade nhyira Mr. Emmanuel Morrison ɔno nso ɛde bi aba nti Mr. Morrison Marco ya lunch na ya de ba ye ni o ya lunch no ya de ka sika no mo de ba ye no omo se ya lunch ye ni abre ya de lunch no mo de ma ye no ya de ka Gospel na ya resa no na ya resa say ye didi enye because ye ni abre obi na de ba yes sister Molili ne brightness na de ba se ye fanko 87 party ye fanity ya ne ba kire kom God's way ɛdeɛ no ɛho nti yɛgusua yɛ kai wɔ sɛ ɛyɛ God's way ɛyɛ yɛ baketua no ɛyɛ yɛ ba 1.5 year akua kabibi mama fa mobile money number into jansa 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 edini emere akosua ade emre ekọ nyina nso na pomode hu nsam no na ekwa ni mu na se ekwa ni mu nti na yeguso no yesrem madaroma yesrem ada so da na yakora yi sei yehwe no ama na wu ana me pa wo kyew ba bia wo bia no bomode ya yesu yensa da yensa yem yekotodwe gu fom yesemo mu aye yentumi enhwe no nyame ya adom adwua da yepese omo san kokolebu obiem nanka first surgery no yedi nkan eye nti sister brother me ma me papa me sra o mane nka wakoma eya akora o eya akora me ko won se akora de ni huni asem there be nti bible says wa anye te sa akola we ya osoro ahime kura won nu efise nkola no mo tere wodi shakura ye o shakura ne sha ne de waye shakura ye na ayi baluchi de ne to so boyi woni ye hwe de waye mama o ye ba tai o ye ba mesro nyuma ko no mo mbebo apresla na wonim se ye de ye so ade mu a yetumi ye hwe ba bia sesei wodi obi amra ne mehwe sesei little adat de no kra ye de ba ye de na ache na enne kokwa brantie be hwe de little kwaku aye say yetumi hwe little kwaku kakra ma ne be ye say ya kwaku show boy me patron say little kwaku woni kwaku premai kind de ba ko no ma me ansa na o mahunu obi o wa ne na kwaku premai me patron woni kwaku little kwaku ba say ya na no wote wonu kra de na ne de ne surgery sembi anim eya didie ni nro ye ne kokonfa no che ye kohwe no ko ne bisi wawu ebisi wonye yie ebisi ma komunyan na mo bremo ho ene yese yen wodi yes ade mo ye betumi ene little kwaku no mo nim se enye yie mpa cho baluchi fa ne ne yito so mama kwaku premai renafu na food and bellet so na food and bellet so kwaku food and bellet so kwaku premai wo bia wo little kwaku ahwe ene little kwaku ni obeba ha life obeba ha kwani ni se enye yie little kwaku adansia nya ye wo little kwaku adoye mu na enya asem ketwa obi ba bodam onyankwa obi ba adwuma sai ye san frɛ no obi je se awo obi anu woni ska no obi a che ni ska bro de wode ba ye no so adansia no na eye bebre dansia akola wodi ba wiase de no edin ya akofo de to no so de na ye bebre kwaku nya me che enya ho anwan edin no na edoso ya hwe na yi ene hwe de little kwaku aya mu ana mama akra enya nko ena nkwa ba ni mu ene dei woni sa pepepe ne ebetumi ye mankwa so ba presla mu ye be ya ye ne de 2.6 billion no ye mankwa ba ni mu ya yi operation mi onu ni nyina awie se presla wanya nkwa to ho ne ho ato no aka problem bia biem ene ye sign the gospel ya ba na me ewom se radio stations ne do so na so ya na ye ma hoho a
se akra bi fire omu na obi fire omu a obi de number man na wose ko Maa Akos ene na bedwafo wa Akoma FM se wo mu nim ne yetumi nti atiefo yes remo obeya manabo yes remo madawro ma moma yentie adanse a wona wo ya adoye wo ha wo munya enhye wo nkran kasagu sika ne so emfa hono ne ketewa ye beboaboa no ane yenya bebre ne de wose ye kasagu so awo adwuma wo ma adwuma eye akwantue na wo pe ede be na wo pe pompa ye ne fagu so send sika no na be adanse yentie adanse de ne bemra Mr. Em so danse die na bi na nso me tira ma dwe kakra na em se emre bi etwa mu kakra na sister bi a se bi em se kompo ayoma oni ni ku no ni ebae that story no me ne kama kuma entino me na mso ke sana teria no me se me nyi shebe ni skebi anti me se me 200 cedis e Dubai aya me o German na me se me 200 Dubai em se me se ni fiada na me so na me wo me driver aya me kan articulator na me bae no me driving license na 1 year ni aya me se nyan kan de bia if you call the bia appointment online and so oya onsanka ni mamada iseni se scan ediba ye no iseni efiada ejuada edunada ena mo frame na pase nimra nsi ni minimal mikro minima samkro ntimi kokoduru ho no ena mo se mini ko license office ntimi ko ya ikoduru ho no ye ma mo so ehwe enu ansa fa webra ena mo ye ma mi nti o mo ye ma mi no ni kwa mi bi no sa se na mi kiase nti akire no ena sa ya mi program ya na ene we de didie ni nyina free sa nkofo no ho ni mo no eduada ni brada no amisa kan nkrata no nti ebedru ba bi no bosomi mu kra ndu na otumi ni no mu driving license no e de mame na mi se me free na mi so mo madamasi na ade amu ye no na mi shira mo na mi kan ho Maa Akos sister kuya ni osofo akokafo ni nyina na mi shira mo nyame so on shraw ye say emema entai ni adanse eni asori kwa wo kwa adanse mala ye tin na mema ne te ho enti sa wote sa bema di adanse say ya na wonim se eye no kwese ade no BBS aka no enti yesrew akura ya wo hwe ni aka no ha onyangu yo because akura ne nso no etumi egu ni asanse sa hyem no oda so ti ase from akura fam kura ya ase yasem na oda so eti ase ne nso no yigu ni asesa hyem ye kuya kuya obre ya bano bre was say ne ko ya fia ne ko ni ne chiri kase utu chese uhuru mede mi kan ni nyina na chiri kase utu mi kan na menim se ni pefri mu ana uhuru ne kase sa na se menim se akona wote ase sa ne kase nyina utu mi kan ni nyina pie ba yesra mu o we eye nipa no e be sra radio 0599 so ubetumi ede wo de no ye da so ha ye hwe wanim de fa de bra ye hwe wanim o me hwe wanim mesra wa da fa de bra sisi a ye ba beton ade de but o de number no wafa enti o de kosoa na send wo de kitwa bia ensa ye fa nkwaji God's way enkwa na emre no ekwa anim no na yade no sura na eko bemena na promote say okay na me adom family eremu ewo Dr. Maa Akos Carenistic Ventures Baako medase ewo akonya ode amame na mede enja pace so ma watiefo ene ahwefo nyina ene ye nupa ewo dwaso a ye frɛ no Zahara Mr. Zahara G capsules Zahara Man capsules ene hindi haba Mr. Hon komo ana ye de besummo awie na ye de ye dra ye frɛ no Zahara Mr. ene Zahara G capsules 87.9 Kumasi say dro we eye dro won so a ɛwɔ sɛ ɔdɔfo bia enya binom
denti na me kasa ene ope dra eye number 1 immune system booster na edro na ne Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa odofo bi wo ho o weak immune system ubonsa ononko a oye bibi kakra bi a sa all steps ana sa oye dwumade kitoa bi no ubonsa otebre kakra bi a na wabre ana sa woda sesampa ubonsa kata na wonya cold na obo wan ketenkete odofo bi so wo ho a ubonsa infection ekọ na ba edro bi adi treat no ubonsa ononko a ye de sa edro no mana infection no ko na ba 87.9 odofo otisa pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules because ene wiasem no nipadua no eye bakope nipadua no ente se ka se unam na problem ba ho anase e break down a obefre ka foforo ama na befawo se wo nipadua ne de e break down odofo faako ana abeda se adwuma a wo ye se bibia wo ye bia no ubegyan enti odofo pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules enu ni adura ebeboa ebe boost wo nipadua no amonya hoden se de ebe ya de bia adwuma wo ye no wo ya wo ntebre odofo bi so wo ho a infection se wo ya bema bi infection 87.9 infection bi te se gonorrhea ama ne bema no ehi ama ne bema no efon ama ensansan ana ate agu ne bema no ho prekesen ubonsa onama na odwi ubonsa odwonso so a na ne bema mu nyina edwan no wadwonso awie no so no ubonsa insufita efiri ne bema mu eba bema wo sa wo hawe ma edura me kamfo dia ma wa ebeboa ene Zahara Mixture ene Zahara G capsules bema ko herbal shops sia pharmacy shops sia licensed chemical shop bia abenwo uto aduro na mixture no cap keto ahye so obenom no miensa ano na de capsules no mienu aka eduru enumre so a no wahwie mixture no cap no miensa na de capsules no mienu aka ho me pa che se ode ensuo no anabenom to paye no bema nom toatoa so men num bi nen kasa ne nansa so ana abeto so anom dabi nom no anopa enumre se de be ya infection bi a etetewo bi te se gonorrhea hawadwen no aduro no beboa aboost immune system no ama ni nyina afiri ho se oye oba so na wo ho na infection bi te se gonorrhea ama ensansan atiegu ahimfie ho oba pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules achira kwan oba bi so ho a ode kwa 87.9 white ene na betena ama na ji atum oba se o hwa me ewo Akoma o hwa me ewo Onua TV na o teme nka ewo Akoma FM so a asema make na se pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules enu ni adura ebeboa onom toatoa so a white anase ode po bia hawadwen no ebeyi ni nyina e de afiri ho se oye oba so na wo ho na unya wo menses na wo bre na flow no so entimi emaye oba me kamfo Zahara Mixture ene Zahara G capsules ana dia mam oba bi so ho na tenka na ewo fam oba pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules na emwo emboost watenka no odofo bi so ho a imprem bebre no wadwale awie no na yese de bibi anenam ne ho no odofo otesa me kamfo Zahara Mixture ene Zahara G capsules ene dia mam sa dro esa ye dro won waso a se odofo wo ho na osa hawadwene odofo pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules na faye wadro ko herbal shops sia pharmacy shops sia licensed chemical shop bia ebewo wo se ope Zahara Mixture ene Zahara G capsules odafo me dia phone numbers na ebia na ope ye no ebia ton anansa nkomo bi wo ho odafo frɛ yɛn sisi an yɛn nkomo 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 odafo ya dra ya frɛ Hindi Herbal Mixture. Odofo say dro 87.9 Kumasi. Ebo odofo bia malaria fever hanadwene. So odofo wo ho na 3D mmoa no etete malaria fever ani wudi asi ma wonya honka na edura numra gese odontoma akata wo ho abra obonse obia ete awo no obonse onkoa ehyew ene amanehunu na fifiri bone ana etew
ɔdɔfoɔ wote saa mekamfo hindi haba mixture ɛna de ama wo ɛno ne adura ɛbɛboa wo abra waapɔ so ɛrerew ti paya ɛgya wo aduane a wontimi ndi a wonum atɔ hindi haba mixture ɛno ne adura ɛbɛboa wo ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a typhoid fever hana typhoid fever 87.9 typhoid fever amade bia ɔno nko a ne ho nipadua no ɛyɛ no basa na ayɛ sɛ nanum ɛyɛ no bibibi ɔdɔfoɔ wote saa pe hindi haba mixture ɛkyerɛ kwan ɛno ne adura onom toatoa so ɛbɛboa wo abra typhoid bia ɛtetew ɛkɔ na ba hindi haba mixture ɛno ne adura ɛbɛboa wo sɛ adura ɛsa yɛ adura sɛ ɔdɔfoɔ wɔ hɔ na high blood pressure diabetes ɛtetew diabetes ɛma wo nya honka ɔdɔfoɔ pe hindi haba mixture na ɛmboa wo na manage o diabetes ne ma wo ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a mpre bebree no adwuma a ɔyɛ no adwuma na ɔyɛ no ogyina bi mu nkyɛ adwuma na ɔyɛ no mpre bebree no ɔspend more time ɛwɔ gya ho ɔdɔfoɔ mekamfo hindi haba mixture ɛna de ama wo ɛno ne aduro a wokɔ herbal shop kɔtɔ na wotɔ aduro na wobɔ no mmiɛnsa anɔpa mmiɛnsa anummerɛ mmiɛnsa anɔpa mmiɛnsa awia mmiɛnsa anummerɛ wonom toatoa so a ɛbɛboa amoa nya ahoɔden abere adwumaden bi a woyɛ no adekyea nɔpa amoa kɔtɔ adwuma so no wobɛhu sɛ nipadua no asisi ne ho so ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛ aduro a yɛfrɛ no Zahara man capsules sɛ aduro yi ɛyɛ aduro a ɛboa bɛrima bi a ɛma twetwee no ɛboa ne mmane sɛ wontra wan bɛrima bi wɔ hɔ a wɔbɔ adabridwo ne area wɔte no de bia no na yɛ twetwee no sɛ yɛfrɛ no bɛrima a wɔntra wan bɛrima wote saa ne wɔbɔ adabridwo a adura ɛbɛboa wo adura mekamfo ɛde ama wo ɛne Zahara man capsules wode ya ne sɛ wobɛkɔ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bia ɛbɛn wo na wanya Zahara man capsules na wɔbɔ no mmienu anɔpa mmienu anummerɛ bɛrima nom toatoa so na wobɛhu sɛ ɔmmerɛ yɛ na woyɛ wɔ mpɛm a wosisi yaleɛ na ɛntimi ɛma wo delay wɔ ahemfie hɔ ɛma ɔbaa no ani ɛngye no Zahara man capsules aba sɛ ɛbɛboa wo wode ya ne sɛ wotɔ aduro na wofa nya 87.9 na wobɛnom atoatoa so ama me Zahara man so ɛyɛ aduro a ɛyɛ natural herbs ɛnyɛ mɛmaduro na nneɛma frɛfrɛ no bia sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na wowɔ weak erection bɛrima bi wɔ hɔ a ɔwɔ weak erection na sɛbi ne bɛrima no ntumi nsɔle anyina so mpo na sɛbi atumi abɔ adwuma bɛrima wote saa mekamfo Zahara man capsules ɛna de ama wo bɛrima bi so wɔ hɔ a ne sperm no ano wɔ mmerɛ bɛrima mekamfo Zahara man capsules ɛna de ama wo wode ya ne sɛ wobɛkɔ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bia ɛbɛn wo na wɔtɔ Zahara man capsules na wɔnom no mmienu anɔpa mmienu anummerɛ mmienu anɔpa bɛrima nom toatoa so na wobɛhu sɛ ɔmmerɛ yi a wɔyɛ wɔ mpɛm a mma ɛtwetwe wo ɛfrɛ wo ontra one wa minute bɛrima no nyinaa Zahara man capsules aba sɛ ɛbɛdi wasɛm ɛde ama ɔdɔfoɔ saa gye ɛfo numbers ni biem ebia na nkɔmmɔ bi wɔ hɔ anaasɛ wopɛ yɛ nnuro bi atɔn ɔdɔfoɔ frɛ yɛn sisi a ne nkɔmmɔ 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 yeah dry your friend Zahara mixture and Zahara G capsules ebo boost immune system no asa to infection bi ase amount and yeah dry your friend Zahara man capsules ebo bema bi a wayɛ mmerɛ a wabɔ adabridwo ɛne yɛ adura yɛ frɛ no hindi herbal mixture ebo odophobia malaria fever typhoid fever high blood pressure ɛne diabetes yɛ nupa yi yɛ to pete ɔman mu herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bia ɛwɔ Ghana ha na odofo mentwɛn ɛnyare ansa no wapɛ Karenstick yɛ nupa yi bianom na onum aduro na obɛyɛ adanseɛ na wakasɛ Karenstick aduro no ɛyɛ nyame nhyia papa Karenstick Dr. Moa ɛne da no Dr. Moa nsa no aduro no ɛyɛ papa wiei bɔmɔdia ɛma wɔn nsa ɛnka bi ha ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛyɛ
she's area ono na ama me wig kama ya me de ahye she's na Owokuma Sports Stadium ono Unity Oil no na ehwe ni mu she's ama me wig papa show we ye eno wa ye me makeups on point enei wode ama me no enu nti bomodia na bronya bebe first second December ye sales na just say ya titinwi papa ne so enu nti bomodia say we be she's ho na so akogye with the first second December ye she's wig bi ani wa wo pebia wonya bi ewo she's Owokuma Sports Stadium on Unity Oil no enedi enhwe no uti ho ba ye fe ye she's friend no e was 0243 433 465 0243 433 465 so we hwe wia hodo a ewo ho ana chese utumi sampa first and second December no sales no de ebekoso nti bomode ya ne ko na ekwaje wode na Josie she's the number in 0249 155776. With the Josie the akwa she say Nanso so she's the number in 0249 155776 0249 155776 for she's say see Edru say na na ya na me ni aje ho adomada so no adomada so she's she's imagine okwa no ade etu so be come hu bi upade afo ade afo de se obi abo ade afo de no ba enti bra na ma na sere bra na ba jo 0249 155776 and a Josie Fashion. Yeah, Josie Fashion. So Owokuma se bom so when you meet me the sports no any day enhwe ni mo share Josie. Obepem pamoniam ni na bronya. Asida de no bibia. Obepam mama kama. Ya de kama. Era ne ya de. Onim juju. Ohwe wa no de wa shim. Style wono akasa be. O de osi Josie. Me sira juju me. Enwa no. Wo abrochira say yasi na sasa enu wa say wo be pam nyina na o dey send kama Josie was 0243 433 465 0243 433 465 memory na mensan ene na fisa ento ayen common twetwe no so na fisa wanikum ore na ho na fi okay enti yentu aso yegusu ada na fisa de ne pictures bi bai wo say ebra na wo boss wo no wo say oluman hu me no na nyese na meti yo ana me bo oluman hu na nyese na ate na wujina na so pa no jana na so chances ade say why then oluman mo why then 87.9 Kumasi na mkura na mitu awe aso asembeti na adwira kakra na hu say de manya honam kakra atala una mana utua what dan skeleton ha menya aduane nim oluman ya ayi awade genje odi kwowura mu enti sa awade we ya kwowura mu o si 11 years ya kase to awade ya kwowura mu di abeto awade ni din sai awade ya kwowura mu tundi anka abeto de sai awade na da obeto de sai to mani abre obi akwa awade nya awade po enti wo wade we no awko mu sa no a oluman ya ye say tundi anka abeto de sai awade potomanto hunu enti but yen hwade woni oluman ya be wo first born wo ba abakan o ma accommodate wa hwe wo yie mebo a ade enti sesa abran no so no onye ho ade okay enti no yese agoro be so a efri anopa wunya ne wo ba ko oluman suban asesa na fisa adan ne wantwe ho because abran no onye ho ade Mami pacho na minimisa obesisa ana me pacho Akoma FM 87.9 Kumasi na bi na mesako eti minimisa e bia obesisa e bia na yi na wo mu no nyema na no misa na no no so kire se wonim ne ntia wono msa na so otimi to na aye ne se konom enti no nyame adom na e bon pa ya obesisa enu nti na mami sa akwa echi nti amanfo kasa cha me na mfo bebre kasa kire se mami sa akwa machi biem ena me se me hwese e bia nipa no me ne na anya wo awi etimi ya dan akrampo na meja akrampo na me sa akwa aware na meko ana yenta fon so wo ha na ada na udin na dia to udin
It's a mam's me now, but Tram Sako beam. Okay, say, wouldn't a giant on your Mampacho, they say them in nature. Ain't he? Wouldn't the guy was saying 87.9. It's then the son who back one carpet your honor, and no, dear, and a woman. Say, what's I want, and yet, way. Say, who quay enough in patrol. Immanuye, Obasia, our Ribium. Good, Obasia for Bema Beam. Bema no so cast a woman or a woman, meboa. It's a card train one car, a born one. Who about call baby, meboa. Mammy Pacho, and once I say not to us me and son, and no moon see be any mistake here. Ah, one behunu, so Sibu Cromono, so how I saw this to buy. I say one behun's only to buy. I'm telling you. Because now a baba could have done boy. And I'll be here or and I know me. 87 kind of watch. First one, what it is, second one, a shenko ye. And also what it is, and what do femo. Okay. And I was saying, Benjamin saying, they're tossing me and sir. Now, what's say a more on who like Utufrin in chain. And one no beside the power chow. Say a yen someone one in here. Good. Me pachu. Wo giant son of one son, I was saying to a dinner. They say they were giant. And you were giant and said, Suban Bonnie in us were giant. Me pacho were giants on the side, Mamma who say be an onion son, I in supine and it is. What's in 87? And I want to the money, yes, sir. And son, when you no more about what's said to a dinner. When you in Sanum and Castle giant Sanum, Olumai, that's someone, sir. Media man, some of them a penocre. Obefa wo ko ye no se ensan na ne ma ne yesa no me pa wo ko ye no wo betumi aka ahwe wuti a wo di bofom edi aka che ye se wanu mo nsa bi okopim so di free obae me pa cho an wanu mo nsa bi me pa cho an na so obe no mo kra na ebia na abontin na me de man san hunu se na wo no ma na oye ye basabasa no na wo jai ene wo jai dia san ko ye nka betumi na tra nti no me pa cho me hu se ni Akoma FM 87.9 nti se wonyo den Mami pacho say me pesa wo hwe ne ma na me shop na say wo ma ja na me be ware na me ton shop no say me hia me shop I don't na catch us at ton Mami pacho ye be ya ifro no emu no ka che me say wo say yo mu fi o store dan ho enti nka me ya ifro no wi aba mama kwa kwetana store dan mu apamade enti me so me ton me shop na me de to ma ware ne ma na de ware na fisa wodi woni kwakwa store dan na no so de be ma no me pacho no obi ani meboa obi ani ba na omunye siesie mu enti sese o ma wo sesa wo niema no kogu ho pacho da bi enti wo hunu wo ba ho na akosekete Akoma FM oluma na do to ade pa mu good oluma na to ebobo sa structure no na wo pamade ni wo mu no e ma wo oluma ba wa bra bom na wo wa de dada emu na wo pam niema ene siden na wo ton ekokọ ya yefro si oluman so obema obi wa bra ade ni wo hunu ye ana wo mfa wo niema nkogu mo na fi aware ye da che adwuma me pacho me no na edi nkomo ne sister woluman brebe no ma wo ton sa wo kioso no me pacho taba na ye be ya yefro no no wa wo sen na me na wo baako na woni na wo baako no otete me pacho no na chini me kokotena ti be 3 years na otete o sa bre ni nyina na atete ni wom so no ne wo baako no otete good eno na chi no ka say the insanity na man yes and say the wachai me da say oluma ba wa bra bom nkopem say wo ton sa wo kioso no na wo pamade wo mu no na dwetre ben no ayi sika ben wo de ahye wade pam ni mu pacho on fiska bi anhye wa mos kan shade pam no mu wa mos ka se koto polyester begu obi ba na wo di ahyem wa ma sika se koto machine ni bi ka onkoje ayi fidie die yi bi wa ma sika pacho da bi e na wutumi ton wade a wo de ye wadwuma de koya ayefro woni sika nko be wa wo ene se wo na wa no na fisa me bisawo wo na wa oluman ana oluman na wa wo yi ma no man pacho no enye ono na me de bo ano aseme de toto me ankasa me ho ne na nka na ono ba be ware nka wan na toto ne ma no eti no oluman one onye ready so be ware mpo one I for so no man wa wo be ma ba wa kwa mu woni na wo ba ko wo tete o wasan ni na wo biem o ma usika onhwew o so be ye ho ade a wo se ba ko ton me kioso a me hu no na ma bobo pa mu ne ma e de aboa na me e de aya ayefro na ye ofam ohu na visa na eye ofese won so e be kase awa o
sister yima no na me bre mampa che onye sa na ani edi na ba wutima ma woton waje pade sa de kwa ware ye mame pa che na me ka se de wo kana e bia no kre na minim fie no na minim store dan no na minim se bia no kre no wo kana nda nti woton ye no wo sesa woni ma ne kogu hene because minim se enkrofo ne ma gum nti woton ye wo sesa kogu hen pa che me sesa kogu fie aden wo sesa kogu ayi store na wo so de be ma no mu ba tina se me ba me wo so ne wo so be ani sesa kogu ne wo se why ever ready why you ever ready so pa wade no awawo kwantinti awade minko kwantinti awade minko se minya me kona se bismachi ameye den e ma ba pa wade dodo wosre papa ba to me ha say validity papa ba to me ha say be me na mamo hawe ejo so Maa Akos na pomote say Maa Akos nyamya dom bibi akoso pa yeah the crystal say faith homeopathy enu pafie papa kwana kwajo de enura yemfensu no na bi yemfensu no kitwa Akoma FM 87.9 Kumasi yaribia ebeko fayewura ye ka se ewie ba bibia obi ya de wadru faith homeopathic clinic bra lefa ohaw bia ba oni paduama etete no ebra na yentimi ensaw yawe bia ene wo ediesie no baby ba ko pena you use holistic approach to health ya jiji say yawe amfa kwan ba ko so ne bae ntimi mfa kwan ba ko so entu yawe ase ena obia yawe nso approach ye de esa eno ntino ba faith homeopathic ya use acupuncture e de sayare ye wo physiotherapy e wo hwa no so ye de sayare use massage eno no so no ye wo ayurveda yo herba ena 87.9 Kumasi uba ayarese bia esefata wono ebe hwe oni paduama hu yawe no yetimi asaw yawe na sabre de yese wa chemicals di unya akodrum pempenso bia oni padua no ye ma waduru kra hu ntimi nto no kwaseme wo mni say Maa Akos say yawe bi cause your autoimmune disease oh okay na eno na kire say wafa wachima say o ma wajapade ho mai ma eno no ewia aha no beda ache no obesi da ache no chima do rush ni mu say onhwe so ma no ewia che say enkwamo na wo ni pedua na fem antibodies 87.9 Kumasi ya beni pedua ma o ne ko na o di o so nkonim se de be ya yare ma o no oni pedua nkwamo no o sensitivity na kofom nti o mu hu foreign agent anom no makoye baako yes kutia wan kasa ni pedua no nti amani padom na obi wa na to aduro so for so many years no ntimi nto no and all we aduro na aduro so o wi ni bebrebe no ebi o side effect because aduro bi ebe ko ni pedua ma ntimi an metabolize no e decompose ebe ye poisonous pass kutia o liver and o kidney no wonder say no kokolebu nipa e kidney dialysis machine nipa asala ities komo mu sikentua omo mo ties kan so mu konya so na bebrebe ya dia hodoa as a result of chemical no so ni peduam obi ho a okoda na dwubia ono aye ne ho doctor or painkiller so ho ne ho number bi ye no akofa painkiller enti dapa ohia sa painkiller no ofa ne ho no gise dose no e quadruple no nenso so no ye hwe nenso no ye hu se sa painkillers bebrebe a ye wi ni nyina no e wo kire sunsun so a e de brebo because brebo no na nyamenya nsam no de ye nom ne de ye hu mi nyina no enso ne so na entwemu toxins Akoma FM 87.9 Kumasi ama yare enkoba enu ti se ya ko ni 87.9 se fa wadua ni nsuo na omfro mamu akofa oha obi abeda osu bia no yesro a faith homeopathic clinic Kumasi ahinema kokoben 18 mo honoma ba bibia obia no faka o se oba Kumasi ahinema kokoben obesi wo 18 mu nya sipe phone number we are be how be 0244 58 38 38 59 0244 58 38 59 now say a tigo line 0275 96 94 14 0275 96 94 14 afi bema utimi bo adwuma nti wadwen yo so utimi wo ehwehwemu ame hu say condition bi efe no azoospermia bema betimi agina so kirebe enso na ne nsuo ne de agene fi say baby o ye adwuma no da bia o hyew eka ne ntohwe no na wonya prostate issues
nti baby a sperms ne prepare no infection wo ho nti edi ka gene nsuo na wo ho no ntɔhwɛ no hwa ntɔhwɛ ne prostate gland ho no ni nyina akeka bom de bi na prepare sa sperms no na enkwamo na wo sa ho nsuo na friend sperms ne no e wo dodo bi ese timi duru na timi anye moba e na e wo ahoɔden bi ese enya na timi adware nti so ba bi se ku ni me da ne nsuo na san aba e nsuo keke nsuo ankwamo wo no ensan ma ewuram because enkwamo na edware ewuram nti no ma na wo se o complaini mi kuni me da na nsuo na san aba na nyo ba na e wo problem e be ma no so be kan ma na edware because onim se ne be ma timi sorry no da ma wo kekem nti die nti na cheso o yare nti na ye kama mema nyina ehu se o be ma na betimi ya den all right but nsuo na fimu ba na de agene ye den untimi oba ituti anyeye na kohia oba na so odin a obetimi akọwo wa be hyehyɛ wo saa ntimi ati bebre na nse no be dia duosia no na nkra no ba kokora nya odia anhwa odia reho ne beko nsama nti yesro be ma ntawo mo dwese utimi bo adwuma nti no utimi wo anaze wo GSS onye mo ba bi nti no odia no etu ho DSS time no wa ho de na nye no ane ne wo de wo itika na bra Faith Homeopathic Clinic be share feed near scanning all the 36 nerve endings na yenhwe yare na aboro ni paduanim no na intimi into ase Entino phone number we na Dr. Kofi Amponsan to 0244 58 38 59 0244 58 59 ko bi 18 mo abra. Okay, Mira, Mira se yegu so to aso bo atiefo nkai se ebra so se obehwe ama wo ya de na Kofi se da obedanya ne no amanfo sori ko adwuma wonko ada bia wo dada mu sa na amanfo ko ba obi wo kwa ya na kun ya man because of yarranty ye pija ntum anu bi agya no ko adwuma enti omu ba no ma sa befa na wura dem eno nti na ye se yade no ya ye nipa no nko ade edidi ye home ye nom no de yade ne beba firi se enu ne ye di no ene nsu aye nom no mframa ye home no chemicals ade afa ti ye di nipadua no yade bebam na nyame ye nipadua no se udidi ade anya ne mra bonten obi ho a ne de no baby o se efaba no ema different mintew obi ho different no kra but nyame so anya ne santi na oja tokro nkito we ni pedem se different mfa ho but obi de different no ni nyina wote ho hwe sa different na ema na ye ne ma enye o se ba bonten no aka oni pedem nti di ade na wo ya wo de to eno be ya na akofa ya de abew ena udidi nso a eno nso the same thing minimo bi a ono nso junso ata na ya sin ye ho no ba ya nka sabe nka bia wo frim fi se ade ya no se be 3-4 days na wonyo so ye eno anhwe ade se pass catheter de to obemem but nshranka nyame se ohwadu mesrew se wo yade no emfa nkosi next year mu fi se watena wo sa last year na wo yare wanhwe anko wo bronya ye diwie ye watena wo sa ma I say sabe di bronya foforo yade ne da so ho mesrew oba odi enim kwan be fa so be sawe ade ifi wo ni paduam wo se atwefiri mu e betwe afrim de wo se tufo ebia na aduane bia wudi na edi unya ye be mo atwe wo afiri aduane no enu ye mu oduro kura enso nyame adumuti yade ne beko ade bia ha ni padua bia wo oduro ofri se ya bo ho se be saga na fo yade enu ti adanse ye koso na no odin wa wo yade na che obi wa ni de na di 10 years still be me bi jonso a obre ansa na jonso na ba jonso bede no but obetu mikako obedu baby obejonso no na kitua bia ba o se ne chia ba nyina jonso no tin kasa jonso de no ebia kam but ema ni nyina ye hawo minua bema makase obema no se ho nya ko no amane mpe emunti na da me betena me tufo se bema ho nya ko no ayi wadwon sa de wonu oba be hye made sa de asapa no se dum light enu tutum light anu ato ahye no so oni ni ntokwa eyade ye ni gisem nti hwe ema oni nko obema ye osem no mesrew bra na ye mo wodu ebebo na ayi bibie free ho infection a wodu oni nyina ye ho odu oba ebe ma obi na free number no me di twato ye okuma se santase animo ko bi 18 mu Bogo so boga dan mu Accra Santa Maria Nteku Junction ukoko Foidu ya Pale Junction London Manchester Road takwa de Anaji police station in Chope number is 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and 0275 96 94 14 0275 96 94 14 oye faith homeopathic clinic Kumasi Santasi ya nemo ko bi 18 yami shop ye da sipi so ya da
se papa kwana kwa jinra pabne yibi nanom na bibia ebetumi aye kama ede amount aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no a ene yaso eguso da rutie no na yene na fisa na de komo na mama sanfa ye ba no Gosway number no entudwa ye kasa yana wo sende biba ye kasa yana wo sende biba ne ye keka mo aboa no na ye fa nkwa ye akra ne surgery de din kan ne ye koye de toso mi no 0599 8149260 0599 0599305202 0599305202 ebia no send bi dada but what say nya bia pesa wo send de ka ho eno so ubetumi aye ne sabon koso a momo aye na yetumi kohwe ba na obapama mommy family rem yo ye call Divine Eye Care Clinic na ye ne hu senka ye nyina doctor hwe e de mai na nse wani no hwe de wo hunu ne ye anasa wo de no glass na wo de kenkan lens no emwa wa bomoden corner Divine Eye Care Clinic wo mo sesa ne kama enfama na ene wo mo se ene yade no wo mo de ayaresa na edro aboboa no eno nti wo de abeya ne se wo beto nsa na de afre wo mo number no de bomoden afre wo beba ba bia wo bia abehwe wani no na ehu senka ye nyina da wo pe lens wo de be kenkan wo pe de wo de be hwe wani anantia ne nyina wo mo hwe aye ne kama e de ama Divine Eye Care Clinic e wo Kumase Asafo Market wo mo eben VIP bus station 0244175788 0244175788 ANS Electronic Esibray na wo ma eniema papa na fa kosiesie wo dem eba no electrical appliances ane bo ewo fom ene ukura 200 500 e kwa benye bia kosi wo dem ebe chen so de ma na ye papa ANS Electronic wose usane ho a wokotwa eja wadwom bronya no ene eba na no ntie to ade papa to de ebe che preko to papa preko quality laptops ane the chargers ni nyina ebi wo system unit monitors wa wo per tablets TV anase remote ahodo so ANS Electronics one more ewo so utio market and crime afei awoshe Alan Oduman Estate eho nyina wo mo ewo nkrabata ewo ho 0244973955 0244973955 Elder Dominic Kwabena AJ eso pejapade pa jasene enkrata semone manso sembia eni ho am wono ena wasa wa brochira wudi sika ne besi ne so ene musuafo ne wofafo no wo mo twa brochirefo ni di papa eno ntemesra wo sa wo mpene to empene no am eno ane se japade wo pesa wo pasa se anasa wo pe dan de ye esiesi hodada anasa fe na pesa ne ye je asase ne ma woni epejade si woni nyina Elder Dominic Kwabena je behwe na wa so te kama pa na wo ye fie wura wo dan a wo de ma han anasa wo si dan bi na te bia bi nti wo pesa wo tone a wo benya bo papa de age sa wo de akoja Elder Dominic Kwabena je na wa hwe aye bibia fan e de ama mo a mo pe hostels anasa wo si dan de si wo na pesa wo de hostel nyina wono beyo e de ama e ba de so pesa wo to fie house wiring anasa wo siesie wo dem plumbing works ni nyina so e Elder Dominic Kwabena eje Kumase wo Makio bookshop ho no mo afei bo modern so saudi wani be chem e wo the village building ya eno ene Edum STC bus terminal no edi enhwe Edum kro no anso wo sai won krabata e wo Prempeh the 2nd Street 0277 744489 0277744489 Transpi natural mineral water na se de wiane bona wiabema ye hia nsuo pa na so nye nsuo bi akeke ene ye de mani paduan e Transpi natural mineral water bebia wo mutu nsuo no ehwa ye kama FDA fo abana ya kohwe ho wo kopa se de wo musi package nsuo na no kwasemie wotim sampa ho ne die bibia ejeja ne nan so afesha no so efama mese wo bodwa na pensu papa e de asoma hoho abogafo ne be fie no wo pensu a hoho ne be no ma wo kwa wonko yade a e Transpi natural mineral water wonom ewo yaw Gemfi Street Tabre atwemanwa bieja Kumase asem ena making asante mantem ha bomodi ase bibia mu se wo bodwa ana se dwuma bia wo die wo hia nsuo pa dodo mu a obefre no na watena ho won wankasa edi bia bro 0554207384 0554207384 Transpi natural mineral water wase aboju nso a ekanya woni padua Max Global Link Limited ubetu kwan a wo mbre hom na wo bia entwe woni connection my enyu sika nie wo passport ewu won be share renew ediama woni bi kura so a won be passport ediama wo a Max Global Link Limited wase bra na won fa entu kwan connection man bi dada wa ye one ochena kona bra wodi atwa so
na fa wani kyerɛ mo ɛwɔ Emax Global Link Limited wɔn bɛhwɛ pa nom de watu kwan wo yɛ lab technician anasa pomden adwuma yɛ ni bi adwuma bi a wo pɛ sɛ ɛkɔyɛ nkrɔfo ama so no ɛyɛ Emax Global Link Limited kuma se wɔn ɛwɔ asafo wɔn snit office no ɛna edi ɛnhwɛ ɛnkran Wager White Cross wɔn West Africa Deco ɛna edi ɛnhwɛ 0535823871 0535823871 ama medase papa na aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no a ɛna waso egusu ada wie kyese utie no na wo hwɛ ubetunya bi ahwɛ ɛwɔ Rabbi 1 TV ɛna afei ɔsɛ kroma na sɛ papa bi TV sɛ about 2:15 no na sɛ onua yifri mu a ubetumi ahwɛ no wɔ Rabbi 1 TV ana sɛ ɔsɛ krom TV hyɛ no so ɛma me na kyese wanya ntoaso no ahwɛ Rabbi 1 TV ana sɛ ɔsɛ krom TV 2:15 no sɛ onua ɛfɔ eyi free mu a na onso otumi ahwɛ yɛn ɛwɔ hɔ na fi sɛ mamisa sɛ mo awade ɛte sɛ ebia asantifo awade ebia yɛ diska hyehyɛ envelope mu ne ade ɛne mamo yɛ mamo bi sa me pa cho ve manana da bi sɛ bia mo ware no munya akyɛde munya ska me pa cho an sɛ ebia wudi agro dia ebia sɛ bi sɛ wayɛ paiti dia on betimi na waware no munya sika wase munya bi mami pacho minya so manya dodo sa okay dia na wodi ye Akoma FM 87.9 Kumasi wodi ko he medical ebi ame mware ko ye ekodi pacho mukodi me pacho an mukodi sika no wa bra wo niema wodi pamade egu dem wo niema wodi pamade waton wo kiosk no ene wodi amodi ayaye from kade wunya ye die na wo senkade ye kia side ko bobo foforo na kia de niema ne kogum mami pacho manya dodo ana na me hehia niema bi ntino me de totoye na wo hehia niema bi na ade totoye enti wadwuma no a wokokosua ye nyina akadem because wasesa wo niema akogu dem enti sese na sese ye wo hwe nanim wa ye bema no so obekọ beba na mo bedidie meboa bibi so asemo me pacho na me pam ade na pam no wo fie me pacho honom no na me pamade no ofie eti na na no me pacho ana se ne honom na esi akoye no ho de se sala ni bronya na ya adwuma ba ante sa de se bi obi betu kwanya na ode ne ma bra mo apam te sa honom adwuma ne ante se kromu atembia menya adwuma me hu so wani gi awade ho che adwuma wani na gi awade ho che adwuma na me be ma behume enye be ma ne na de me kwoto ade pam o eni madwuma nye be ma na de me kwoto mu no o se obeware me no anya ready be ma ne nya ready a adente na wo ma ne nya ready 87.9 ansa no ba be ware dan se wo wadwuma wo se maton na wo pro ho aware wo mfefo aware na pro ho aye bia hu na fi mi bi so asem na wo pro ho aware amba chonya sa na ni se ebebasa na wonim ade bi ho ahyase no wo hunu what a family planning nkada okay what's a family planning nkana wedding fee say what's a family planning dey ade me pa so ache family planning dey ade kura dey me pa so say dey boy ho ban dey say dey boy ho ban say be ya Akoma FM ana wa wo me betwetwe aha enti what da nti woni oluma ya wo ba ko wan fiu dey na wo so ye asam wo sign na ba wo de atoso mienu wan fiu wo sign se ba sa ba banyem de atoso miensa amu kire gu oluman so ti na o ka se de atoso miensa nyen de ano se wo si adwuma ma oluman tete o to ba ko ehunu so to mienu ehunu so to miensa eno de ti hei ono so se emunye wo so adwuma ne nya adwuma ma nti wo ma the pressure nti wo dem wura mu no 87.9 Kumasi me pa che benya olumaya na fi se me pa na maye me wo na waye ho na olumaya na aye wo ka che me ka che me na fi me bi so ase me se wo na waye ho na olumaya na aye wo oba me no na edi nkomo o se de ma na me wo mo so papa mo ba no kra ni aka che mo na wo kwa wo bedwe hu mienu why you ho na woluma na yo me pa che o ma ye me why you ho di ntino why you ho ka che me pa che ba ni sa na nka metra me shop mu na me ye madwuma Akoma FM 87.9 me pese wo hu no
enka se ma media say na ni wotete me dodo mistake na wo ye empese correct do de empese mete every one a ene waka no wa how bebrebe odwa no kwotre nwura mu nyina ya amkodi mu ho nwura mu ana me ba cho menko na oye dan me ba cho woti nwura mu na me ne ankula no so tifi ena wonyam me ba cho nyinse ne de because what the wura mu ne nkran na da edam wo mu ho ba wonyam nti mpese me hu ba bi anyem no free ba me ba cho nti na ase ankula no mu atwetwen nti ase wo ho ano waba once wo bi a onu timi dwane ekoda nwura mu mo aduane ni no oba once a wonso bi mu ma no ma me pa cho e wo nkramo mu se ukunu ba ho na se wa mpena ma one na na haram that nyakopon be bisa na nyakopon misa be ma no so obanyem wo no wo hwew nyakopon misa be ma no se be ma no ohwe wo wonhwe mo oba degem ma no eno de but so no be hwe wo no wo be wo be hwe no de nyakopon ka bibi enfa ho wo yere no mo sen pacho men kwa oh ena chese enti sese bosu mi ensani ni wafri ne ho abaha okay enti no sese mo gya ya na say bia mo ba ma me ho so be se ba be fo wako me pacho nyem no ka se wo se nyin se ni ti aka awale ne ko mpebi ena mesum de me famu ni nti kura na ama awale ne kura afo no me enti no wono na nya ka se wo mpebi me dem so me mpebi amamre kwa so sen na muguma ware pacho amamre kwa so wono no be bia na no aka che wo se majao ono bia na no ka che wo se wajamia ene no ana awale na wa bia na no aka che wo se wajao ha ana se wo be twere ebi wo be twere no de aba nti se watwero ana wa bia na no pacho won twere bet na no de kan na no na de kan ene mamamre no so sa che se be ma no woni ne ntam tete be 3 bosumi miensa woni ne na oma wusika woni ne nkasa no so awade na guana me pacho nyi se bia woni ne ntam tete wa se wotene dem wotene dem 3 months wona wonda wondi waduane wonya ohwe wonkasa ho 3 months ya eno kwa chesa wale na gu nti se ma ware na gu ana konkon me pacho agu me pacho okay nti de ohwehwe ama so wonya ma wo yeden me pacho ese ne me hia me shop ena e kana mabobọ madede na eda ho no no so metua ma de ma me ono ne ka cho se ton shop no ana wa na aton wo donti me pacho me be ya iPhone si na me ton nti san ka me ton ti ono anka njo se ton wa na aton ye man pacho na me ni niam bi wo ho no niam bi wa me de kwa ware na me ni bi wo nti na ma me ton ya nti ono ne ka se ton ana wa na aton ye wunyi ma no me pacho wanda wa anka ono anka wa na aton ye okay e de kwa ye nti sesei woni e ma no gude Akoma FM 87.9 baby we say what on one son what you meaning in every Emma hey yen kan say ni wo ba no jan kra no emienu ne ma no na de keto an ba ya no me ensa nyina wo ho pacho me ensa nyina wo me adan wanya mpanimfo mienu na ma no afa ba ko na ma na wa ma ye adwuma man pacho se ne ho no mo ne tie me jan kra no wo ho me ma no be ye mobo di enti so mo no papa na tie o papa no ni o mo ho adaje na ade o maba pacho o meja school me pacho mo ba 3 months nyina on frem da me pacho on Sunday musika da me pacho da bi enti onya dem ma finally onya dem ma mami pacho me nya me shop ana e kana bo boy kama me nyi na me kwase na tane bibia no saka no so da wono so no ni na eno na 15 million saka ni na 15 million me pacho o last boy ya tenenta na say me mi ensa nyina me pacho me last boy ya atenenta me ko ene aduana ye bedi ene ye ka yale am yale ko da hospital me firi wono ba me ko duru wono na me be ko no me bobo sia na de ko ye me baba so me bobo sia na de ba ye bia won sa no adwuma bobo sia yankwe me pacho no na me pacho me nya me shop na nkola no so nhwemu so so no bosu me bi na sa shop no ye wo ka so obema ayi 40 feet shop nti na ma wo ton we de eno ankaja eno wanya fa ma ya wo koto foforo ye nti no fa ma wo so 87.9 Kumasi na so no na share wo bonti mu wi aye friend wo ka chen se me wura wo ma ton me shop nti no ba ko na wo ka say wo de be ma me yense sa na e ma ne nkogum me pacho me ka no ye me na sa na odi free ho odi firi okokoda afo mu hono nti na mihu no kra na makasa no ho mihu no abonten ebi hono ma mihu wo dem nti mihu abonten so mekasa no ho a wonfi mi ebi okra nipa mu kra na wate am nti na menkasa no ho nipa mu say with the pressure better so 1500 na wo shop na wo hia ho me ba so me ba so na me ma no nkola no so busu me bi aro de be ba mama hwe nkola o peso de say na ba on fa say na mra
Abachankula no nyankus. Akoma FM 87. 10 years no mo si school mu dem da. Me achanye 10 years. Tama me de omo be adwanda no omo ko school. Nto omo ko du ekura na so no omo ko school so ekura na so school ni nhyana nya school papa bi. Ti e be du adwura be 3 months ni na nkula no nko ye. 3 months no mo si school dem da. Ti afa ni ese ko pa admission for the ama wo no. Mpachwan. Mo hankura no from adwura to Akurase, from Akurase to Adwura, from Adwura to Akurase, mo tete nkura yi. O ma bre. Mate. Some of the ammonia pata de. Mpachoyeji. Eno so yesen. Obaje no say. Mpachomeji ni 200 million. Na o sha adwuma ban o woni ne ye adwuma no mo tumi bo abo 200 million no. Me ba cho na adwuma wo ye na me won ka na adwuma nkyere me. Na won ka na adwuma nkyere me ntino me nim sika wonya. Unim sika wonya. Na akwaji 200 million 20,000 obenya. Mande de bebi obenya ma me bia se me dem da se me dem. Me se woni ne bo bradru say ya wo 200 million. Ma ba cho na adwuma na o ma me hu na adwuma wo ye. Ukuru ma hu na adwuma wo ye. Me ko na afom na don na wo don no de tractor so kokoye adwuma. O de tractor ko afom e ko fa bidie ne ne ma e de ba otimi de ko lodu ne ma. De wabunu ho akonta awie. Be ma wabunu ho akonta awie. O de kokoye ensusu na minim se na wosi ye na yi. Mate. Nti empata de 20,000 ansa na wo ka no 1,500 na wo shop no so on sign empe wa de ma na tire mo ye adwuma. Okay, me that say ye gusu aye frɛ no de wo de ma ye no ye landline nti ye bre woni cell phone nti ama ye bre pa but producer gusu da ye frɛ no na ye no edi nkomo why. Okay, into bepeja umu ede amame aha eya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no an waso eguso awutie no ye ne na fisa na ede enkomo wase ne kunu eye oluman anadam Adam agege no kokko so akoje ne subuna ni pa wa hano 87.9 Kumasi eya samo na so wa hunu eya sam aware no na fom sa aware no enne boko jo enti mamefa Gosway number no entu dwa ebiemu na yengusu na yenkaimo na ya wo de fa gusu mame na o se krom ne Rabbi one de ni na ededem na yenkeka bi eyan because makache ne se manu akọ premier makache se efi ado mra na yempe kakra ma no sine maso ayeshi o na yempe kakra ma no omo fa nkonko ye 87.9 first one na oma ye letter no eno ye de to so no na o se doctor ne number gusu ba no so nye doctor personal number ye landline ti ye fra ye hu ne ne be di nkomo mpo but ye be try ya hwe anti fa gusu ma ye we ye ba ne ye nana no ye ka no asem go so me so se afei na wo hwe ye ne ye hia ska ne de akwa ye be surgery ne ho fefefe one da so no nso enne hwe de esie untumi nhwe wo hwa na ho femfem ho ahomete na de akrake to e bresa Akoma FM 87.9 Kumasi no ho me ye se ya na wo jo so kra won sampo ye wo ya eno na me se nam bi kra ko so wo sin mu a se de wusi bre na ga akora keto unyi ya untumi na jise wa bo modin ya nsa na wo hu nsa wo ho ato na wo nse na medwin wo fa da ka no fa so da yeah kwan ben no fa so da because enkran so pre unsa enkran so pre akosi no pre kwa ti ma me na ni free ho kakra bia nti o se bia o da ni nsa da ba bi ene no nti no mo se ne ha no ya na da bi o mo se ne ha no bie mo mo sa akopa mo me yes sure say because obeda say nkra pre ene na so dia kra woda ohuru he obehwe me papa obata ya wo hwe ye kisrebo eya wo ba o eya wo ba unana bi wonana bi enyiwani ema gosu waye bi kra be ye bi wo de waye bi bia wo hu yen no na ye de bai na kakra bi na wo ene ebi aba me so sign bre ye bi sign niema mu aye slow de yenso enim se de etie bia no mo bebo aye papa no nyame nso ebe hrawo kasa guso ka wahia de guso
na wo de Sunday na efabra yegusua ya yehwe monim yegusua ya yehwe monim mamo mreyen mo ba mo ni numbers na bia wutie ye radio wonso betumi edibi aba na ye beje 0599 305 202 0599 305 202 na 0599 814 926 0599 814 926 we yabano oniano ka yabemo onu kasa na de srede atutwa but ontumi enkasa Prisla de ne de no otumi kasa na emom goswe de ne de ontumi enkasa enti yen ene ye ne mouthpiece yen ene ye kasa ede amano wada roma baby awo bia no yes ketua bia ensa ketua bia ensa ye nuanu mamu outside ye nuanu mamu boa ye Prisla de no monsan twamani ensan emehwe yen wada roma ene de kwan so yesremo momo aye na yemfa ye ba no enko nyame yadomo Monday ni enko ye di nkan no ekwa ye hwe ye nua ba na fisa ene ne kunu oluman isafe no Adam second afisa sama asemo Maa Akos ema ensua de na ye ma aware nko a de bia se ya unse enye ono odi ni tisi hwa na wakan mfonso a waye na esese wosu odi ni tisi hwa na wakan mfonso 87.9 Kumasi enye ono nti asem no abro ne so a sa asem hye wo so sa na se ya o okakakra bia na esumba okakakra bia na esumba sa na etie nti we abro ne so a ma na wahwe ni mistake a waya no ohunu de wonya ne ho fise first one de na ye ba akopɛ sese nkola na bɛyɛ miensa obi azu nim se nkola miensa didi sese didi na ekum nipa bibia boa ye den nti didi nti ohwehwehwehwe wo hunu de wonye aware na akɔware nso mfaso ne sɛn ɛso mfaso pa ene sɛn emeni ji aware wo pra ware meko na omo kɔware nko a ya na mi hunu ade ha wo mo ei asi ye so obi na ati bibia begu o mutiri suo so omo ani suo enu ani sa aware ne nko a enu na no kra no o ebitimi kobobosia ye ji loan e dia ye adwuma no ebi koji loan no o de ware no nani ato se obenye sika nkofo de bi beba ye bedi na akọ yasuma ware ada yasuma ware no se yasuma obi ware ana na be ware na se mejawo wo na mejawo ye betua pabo anu moku ne wo wadi no ye nya na no se buru bi ekoso okofa obi ma ne be ye ai fra turu na feska beto fom feska ena bra ena sware bra yetumi gejuwa na ehun se o me ba ya me hun se mo ye mo hye san kwase ade na se ara maso na mo ye sheda do abetra ai be ye chairman ena ye mo wa ma ne enso ya uduru wa ne de ye de ye wukura se invite na akọ de asemato uti TV so sa uduru wa na chese ya pai wo mami asmesi na eba no hwe no wo ye adwuma wo he na chese no anu no musika na de beba no be wie e chairman na ebitu tu boto bu nyina je sese de ya bro ye obi anso obi awari o awari ne ya brabo e tamani mu amokọ akọbọ abrabo ya awale ya abrabo ensem na egugum no mesi awale ya you don't know de egugum do so nte ya munya abotre na muntu mo bo ase ntoto mo ne ma yiye hihye ne yiye mesi wo wale wie kra wo oba ya nche wade ene me ma ne so wale ya nche wade wan na ebe che wade nche na obi nkobutu so omo nche wade suwan adan evangelist ka wose ya be che wade kra ni so ko bo nku na ma ne yansa ya me ne nya adwene yes I know dear. Obi ba che wade ankobo nku na just say ko mi na ma ne yansa ya e was a friend na me pa cho me che Maa Akos 10 million na na say okay fama our bible oh say get bible mo say mko ni me da na me mo nche wade pa na me ga wade aga nana ade chentu me ga wade aja kutio aga wade
ya jai oba to get him ade change me hura fa so wa hura ya to get me hura fa so wa hura inside ya go be do na dey see ya kana wa da bi no say dia no ya ba chama dia nti na je se babu wa mane ansa no ya hu amu wa mane ansa wa de kwa this what your number te kra ya ma o wole lift kra ya ma original house benya we slow down we did what about all slow down ensuo bu wa mane mo me na me fan share so ujira wa me say na enu tiri etumi ye bie no me say ba go last time bi me ko sa na me say wo jina wo say de wo si ba no de me chira say masa fa ha na me so me fa ha jina nche na me so me nyina say yo mu yo aka no me nya ka no bataw obesira nya bi ebe de me je bo me tiri me say me jina wa fi de holam say fa ha na me nyina ha ampa wa o ti o ka sesia una okro me ni abesimi no yesime amuzuzu fo ye ho mo nyon ye what na mo hu ni lak ade ya ni da so yo mo apale da so no eye mo anu mo ye ne saade no because mo anu ma hyehyɛ saa hyehyɛ ye na ma ye mu me ma ne se wo ware ya ka e mo aware ni mu nsɛm na me keken yo aware ni mu nsɛm na me keken because obia enhyɛ da nya wo papa sa je ni papa pa wo no wa akoma pa okuta adwene pa okuta akoma pa na wo kokura ko srade no wotumu sa se ukunu wei ukunu owei betwamo aka wo se we aka wansem nyina na obusa se ukunu wei woni kunu kura wo boawo na wo kunu no o se yo wo de ko next 3 days wasaba ọmọ nti aware no emu nsem da nsem kasa me kan aware asem a ene je se meje obi a time ka me de ho because aware no na form ya na mani abre mo ho pre ho to ba abaya kwa school be ma no kra won fi be we wa no 2 3 yes pressure the cha aware pressure kra we hu so aware no Emprachi ye de gina mi de yakoni ye de bane ne nam krofo choba hodo na ukọ ye fro ye godidi ye komra ware wi atwa na wonu wa check wu sika no kro de to won enso no ye diska be hwenkola ye be bobra nti awale mu nsam no a aye bebre ye nwonwona ensa fra advice mu niema na e ma ne nto wo mo bo ase no na ye nhwe nioma bi saa no eya no mo ho ye mawreho papa na oba wo fie djuma na wo ye djuma na wo pamade na wo nya kakra free suwo wo ton wo shop ye awurade yesu e me chese me ba bi titi me ekeka me what to me aton wo shop abrabo na wo ba bebo na se wo bi amfa bi meka wo ho no me se wo wale wo bi mfa bi meka wo ho je se wo ni wukunu je se ni papa pa bi ene hu mobo na wo wetumi aton shop na wetumi agya ho wo kwa akọware e de akototo ne ma akọware awale yen ana abaye wie school se me akọware onye adwuma nya ye no akọware sister na wo awale ne yese da fom sa nti mesra mu e ma ne toto omo ne o mayie ene yesra ma ma no soso maako mame nko ai oluman ho sɛdeɛ mu bɛsi ahyia maa na mo hwɛ mo anum na mo kasa kyerɛ wɔ mo no mesra mo mo ma ne nkɔ saa mo anum dwa bebrebe mo anum dwa yɛni ɛho hwee mo anum dwa ɔbɛyi ti ne baabi ɔyɛ na adwuma wo se me de wei bɛma wo me de wo wie ya me bie shop ama wo na pa ama so de yasum ye da na wo me ba na nka se me ni hwee kapre ba na nko ba pere mususu ntwa ye ntoro so ko ye ne la wo ye wudifo dodo mususu ntwa ye toro so ko ye ne la abrabo ye nyina babo wo nya nduru ho sise de ya ai fo ko ye mu lansa ne ye ware mu sise de duru ho ma ye ena wo de me ware wo wi a wo beti de ka na nsi wono wo dia efie na nsi wono wo dia mesra mo ma ne nti de na mo nya mo anu mu dwa no eno de maso ne se hwehwehwe wo bia ba ya ba bia wo de o mo abeto ye ya no akoda nwuram ye ya no akoda nwuram first na hu no kaka kire se me no beda nwuram
no ba na hunu because ko on kwa no pɛ ne ba bi atena oyiwa sɛ wo ka no cross ne no ka che no onya onye no mo pɛ ne ba bi atena ɛsene sɛ mo betwa yɛ ntra ne yɛ baba be wura ma wie no ne ehunu sɛ ba bi mo di wura yɛ no ba na ntisa leave ɛno yɛ wale awie yɛ wura ma wie nana sanchene no san wo bɛyɛ no ho amra no wo twa wo ntra jai o ba do ka cho no wa ma ma hura jai emra no support mo ka no kra nkyere yɛ no kra de no kra no mo nka ne nka ne kyere mo nka no kra mesra mo eno anu mo de ko sesei no de akodu wiase na mo fa mo ho adwene enti na me ka mani abere me hu mo fa mo ho adwene na mema no nka no kra mo fa mo ho adwene mema no nka no kra omo ya wudifo omo ba sa makoma omo ba kumo okay ready evangelist Akoma babe ya nche tiefo ne ahwefo na me nche am sofu panyini ba kwa chimoda ne maame afrimu yebedi na wotweda na nse ya wo wasa kropon maame akete wasa kropon de wawuni maame no na se ne na wudu kromo yebedi ya maame na wotweda maame asante ka se bi nyansan ye de wu nipa ba na ya nto ama no ye de nyansan wo ye nto ma nti ya wu na wu ni bia saa ne do beko saa we saa de we a ene sister yi odi aba kwa ma wo mu a afi no obi nso dada wo mu saa suban ye de wo suban eti se nyin sai mami esiesie sadien epie one day so hunu ye de wo nipa no hunu no so obro ba wo ka kire wo se mpai bo kakra mami ka kire ma ne bi wo pa bo ntimi se san ba ma bi awo ja wadwo mami wona besesa ba wo timi se san nipa o wona besesa ba wo ya de se san no aje so no so odo enti all to suit you ono etere so wo se wo kwa tibia no wo mu ni wo ba se no wo ntimi enti sa na mana na wo da me nyame ya adoma mese san no ne ya ware mesa mesra wo bi mu sa neck jai emwa wo se odi se wo mobro no ko ye no a ana first ni se bai wono aba be patcho se wa jai ensa no kra no ohu de ekoso a wo ye yi enam da study ne san ehunu se wa jai ni so ansa so study no anyem de eto so mienu so no na kamienu no bai no all san hye suba na se no kra no me no kasa nkyira wo se menya kwase abio speed first fool is a fool second fool is not a fool but third fool is a fool wo de yen kan kra nkyira wo ejimi fisa wo ni pa no tete wo de wo aduane kro mo bi ni dabi no wasa dada wa no wo de to so miensa sese ni sa abaya o fin kola yu o chopo ni kra ayeka sese wo bedan ka bedan shop a waton e se wo ko ye o nwade nde wo na aton de ko ye o nwade nyansa na wa hu ya nyansa na wa hu ye free akoba bia ye sese ni menyina kra nko ye jabi ho nke se okore ko tia panya no asaba ntarna ade ko bibi ko si na ntare nyame fasa me jakura to mu a obetimi abafie se ni jantare bi wo ma me fa nko hye yes se ni nyina fa nko tu da bridge wo chi nya obubu ni nyina na akode nso ni yira de na obetia so obeba eno se wa ton na wo ton ye no ono wo ye dai se mo ye wedding no sika bai so o ma se odi bibisa no waje adi mbisa se sika bai wo se kakra bai eno de ko talk your soro foforo se ya mu de to mu no mu di kwa kura se wo ene afa ene court case wadi wadi awie enti die be na on sa me peke yi ma enkwala ne de olumai bema wotutu gubu ba bi a won pese obehwe ba na minyin ni se sa na obeye minyin ya fra line no a yensa kan no a no ba na mre minima de kronti na de agise fresi ba bi ni abefre aha entolumai wate yenka wahu ye TV so wate ni radio so yesraw efri ne dikosi fiada bra bi yiwa no na yehu ba bi a ye de asem no ebeto na wontimi fa nkola mi ensa emawi ase enya mo ba be sasa woni na mo ba bi nya de wo pe wa ware no eye mra na mra wo man ni mu na wobetimi adwane wontimi nsie yesraw emema bi sa mo ti amoba nti dan wo ba be sro mentwa bi brani kan ha brani kan ne ntwa bi de ye obi ofia pa
aha baluchi so twa bi anadwene en camera aha nturi abra na yenyina ye ntrase na ye hwe kwankra be fa so abehwe nkola ne nkola de ye woma ye woma ena wagya no nso a minim se ma mi na sesa ne mafi so oba be ma na ne pam no oba na ne koye ene ji so oba ne sum be ma ene ji so oba ne sum be ma no so onka so wagya aha una ukoye nti uko sum be ma no bada nkola ne de olman eye woma emra no hyew se obehwe nkola na do masi bra ne emfa mra no to de da na ye hwe ne hwe woma ne fi na konsista nso suenyansa kakra because be ma foforo beba oba no ka se tunfie kura bra o chalo te kron fanko jan ho o ko anu wan pharmacy to mam tell be o jawa o baba be fa o chele na o de ahye mama on say e ma o mentality bi say ya nya adwuma kra ye mema ne be ware e be hwe enti not ote ho o me dem ye oba ne ya be ma ne ba be ware me sister akwadwo wona afa mama o ye kwadwo fu ankasa because what on o shop kra me minimum obi opamade wona dem ono no ba ne dem oba opam ye na de pam kra so because oni shop enti o de oni ama ne ba o de ope kra nche ne style ono abepam ofi abro no wagini sika mama say ono no oye adwuma so oni shop enti say what on shop kra ko ware a ye ne su kwan say obi a wapon ho so ana so mpon obi a fa ade nya betima apam de enti de na wo ti fie no untimi nye wo fie akwadwo wona afa hwese mama wo ka ne sister oton bayire na mama na bayire no ne obi adim se nipa bone fo wo ho ba wo sister ton bi enti de enti na nko ntimi mfa wonko na wonko je oye ofese wo te fa ako na sister ko ton no abro 20 cedis no waje no wadi hwan no waje no wadi me da akwadwo wona afa mama enti e bia be ma no so me mama de ha me sister ko ansa na me kan se me won se bibi wo ho because be ma onimma ne ma ne nkra mi ensa e dey mo hwe 87.9 me de bibi wo ho no be so be kan no kre oh we want to what ngola ne koy o ko fo hwe mo you the children na fa ketwa ne ko o de fa so head fa so ne hwe na fa ketwa ne bra na fa ketwa ne ko ni de so mumu pia jaka na ba mama akodi be twa na be na wo 3 months wan kasa no wasesa ho se won ware biem no waba be ma ne nka so oja se mpo no wakoda nwura mu kra se bi so oba ana oda nwura mu sa akwa wo why you wondering say the Bible tryna but now see for akwa na budget 20,000 pacho yenya 20,000 ne de yenya and I say wo kwa da antinata mama abeje anka da one budget 1,500 na area yare akọ amame me dem kra ne mom na wo say papa no de wo ho no mra no mechem because me enya kwa mame fi say mame no no kra de wo ma ne ba no enye na echi ase bibi wo ho no pese obeka no kra eti me message say olumano say old man wona o ma me no mombra na nka de wo ho no momi ehu no kura wa asem we mu because enye kwa say be ma oni ma wo ba bia be yi na adwen say oyi na adwen afi ne ma miensa so abra oni ma wo ba bia me de bibi wo ho no na akwadron so na afa no enti me message no enso wo ho kone koton bi bayre no sister nkoton ye de bia na obi be sorry say je wansi no akoton no aba no aba no be kakra ho kra be na shi enti awra wonim niam pam dia obi tena ne dem pam niam kone ko pam niam no na fa bibi foforo ka ho na wo sese wo ma wo so say enye bia de se ebusa na o say a mefa ware mesa akwa akware enti na wonim se obetime agya aware na akwa akware ena na metena mo ena nkran mesi ye de saa ne a wo 10 ya de sani awo na afi obi na ye be ye de ya ha kwa akoto no so me da me ka say ye nyina say o mani definitely wo be call baby foforo but say ya ma ya adwen ye red flags na show clearly but ono na ama na ni anda me na say no nko ye no homework yi no onko na bra bon twas no old man dey chen no say ma o no me yi ye hu na me de bibi wo ho ma me ma na ji santuma no ye ma na ba ko ma ne pam bi ma ne so timi pam dina address ni papa ko Mr. Dako o si one ne ma o mo ayo o mo de aba Mr. Dako one ne ma so ba yo mo de aba o de fa hene ni o ye de aba okay ye wi anu afre no aha nya mi sure Mr. Dako ye mi sure na o ma nya mi sure no ma ni nyina radin fastiri ya shema no amen e wo Yesu dim amen on so fa o de ebra ya je girl no a na o Mr. Oka hospital no oh say ye wo me wo fie kra so kra no ono na de
akora na wɔyɛ you know Priscilla deɛ no Priscilla wɔ no Mr. Dako Mr. wɔ frɛ me a meka sɛ wɔfa mmara no ya nyame nhyɛ Mr. Dako papa ama Mommy, ye call Royal Homeopathic Clinic, na ya kwa jia poti ya pomodia ejane na so. Wamu kwa shwa eka wase promotion no Dr. Diegua kwe mwase bra wedi ade papa se misro entina ho manefa kwa hum. Wamu se bra beye consultation lab ena fe diagnosis ahudu ni nyina free massage eka huntu ya kaprekura. 50 Ghana wudi kwa e-card any folder diaka nyina Dr. Boho free. Ya wuntresi kebia ewa chile kumasi etimeti Monique Junction and crime. Madina ashalibochwe Techimai Blue Cross. Eben Faith Baptist 0242 951005 0242 951005 Raffle Coast ye Kennedy bronya na eba no enti wusu twa se de bronya no eye strategy so hono ene ade bedi bronya no eno enti no media strategy American for the amount ene sa obaji short code way eye star 365 star 224 hash and I say star 789 star 224 hash 10 Ghana fato ticket ne twa na watwene kwa wie na TV ya odi microwave afa phones ahodo fridges 12 voucher 1000 Ghana ne de piece the amount ye kwa ye nim na so no wadi car ni nyina kafu a 3-bedroom house ena eda so eno te wo modern afrem na eji nkyeremu bebre eka dem de amawo ehom 0308255707 0308255707 Rocker Clinic Limited Pakum capsules be ma mesra obronya no wifi e be fie anasa wo girlfriend be fie a nyelu sukura bo modern awoso so hono woso na bumre ni nyina bo modern se free sabre kwe be memene Rocker wo monro ya anasa na dry friend se Pakum capsules wo ba wo so siesie ahemfie ho candida no ene wase akeka wo boga ne basa no wo se utimi siesie na bibia eye fine Ven capsules wo ho a edwa wo du so twa ne hawa ba ho no jonso ya na aye won bo modern pa bia nefa etu ase ba na hututuo dia edro no eye Medfagen capsules 0248885040 0248885040 Daska Dental Clinic woman Ghana mu pa de ka ba bi e ba ne se sen ho senkaye pa wo mo ya de abene pa de a e Daska Dental Clinic ye ka so obi nkoto ne se pe na ne ye mo hye no enam se na na obi koto ne se free ho ne tipa ye a kwafa de abre no enya se mehwa bo mo de so be ko Daska Dental Clinic enam se ho de wo beto se ye se painless extraction wo beto se a wonti ya obia e wachi to kro da o sim wo mo ye feeling wo se na so abum wo be fele e de ma wo se no se bi obi na fem so wo pesa wo ko no mo siesie di braces bi eguso a ni nyina da Daska Dental Clinic ebeye e de amount asam de wo mo ane se wo mo gi insurance na wo insurance nukuta Premier Acacia Nationwide Equity Apex Glyco anase Ace Insurance eno ano no wato adi sikatria bia enim kumase ahodwo asokwaja hyeneta no so nyina wo mo ewo nkrabata ewo eho 0240239393 0240239393 3P garlic mixture eye garlic enko ne atwede agutuom ye de aye aduro bomodin apabi pressure no eye high blood pressure anase low blood pressure ya beto so e de amagu nsuo ntentem ne ma nkoyi oba won sabuomo eduro no eye 3P garlic mixture 0201000021 0201000021 Alaska Star Enterprise kwaji wallpaper stickers any bedsheet ahodo epoxy chemicals any ma wo moton de bebre wo de ene sa odo ani be kyerem e wo Kumasi do Mrs Anoche Plaza e ben Prudential Bank na so akwajo de e wa bomrem 0268419596 0268419596 Kovi organic tiger nut powder e ya tadwi sambi ken fa fo ne kwagogoro ne kwahwe atadwe tiger nut kwahwe so mfa so bebrebe e fa so wo so bebrebe pa e na de mani padua no ya no nti wo mo aye ni sam se yemfa mfra ye nuane na ye ni bomoden sa obeba Kumasi ha Akoma FM oba ha no ma wo sabeka binya sanso a wo de ba bibia bewra bia wo so pe Kovi organic tiger nut powder atadwe sam 0206335311 0206335311 ahum ka heat patch aye plaster usisi ya wo ya fa bi fam so wa ya se yo ya na de bia fam so ahum tutu bia no aye plaster we e na de be fam so na tu ase Kumasi bra Akoma FM na bejo de 0599991149 0599991149 top choco chocolate spread and the top choco chocolate drink chocolate spread no ya de fapa no mo na ya di ede sanso na 3-in-1 chocolate drink no bibia e wom cocoa milk ene esichire eno ane se wode ensuohie wode afra kama na chese tea no a na wutwa 0243033033 0243033033 top choco was say 8 chocolate
Congo ointment or say oba ye obesima ankasa ninti oba be ye obesima one modern no fa Congo ointment esiesiemo ensa wansa one pompo enwewe ene ade nantama popro ni nyina eye Congo ointment herbal any pharmacy shop bia womo ewo bia womo eton 0204616161 0204616161 quick credit besia eho dwo na ene emergency bia betimi do ho ato omo so collateral se bia enim eye quick credit investment and one is Ukra Ghana card 0302200390 0302200390 grow fine mojadro mu super mojadro na ye kama no pa bia beteso mo ka ni twemu a ye gina na so gibi pa nam se ho dance die ni bebre nkanka ene mark ane no na wo mo afichi kro mu ya wota no bia abre bia da na nipadua no enyini fine 0244596532 0244596532 Forensic Ventures in Papa in Roniye Caven Gardens Ghana Limited Janinko orange juice and a cranberry fruit juice doko bronya ne basa no fa be go fridge ma hoho ne be fia na de aso mo nkorani ko square wo de agya kwan afi wankasa pani no wo fia na de bi atwa no msubedede fa no kire mo wo filling station grocery shop and a Kumase Mall China Mall and Samashia Mall na kwajo de bombre mo na wo moton no 0544316330 0544316330 Mommy aba nyame ensha papa ama ene etsene kanma ye twa ye ho na ye ba ye bekwa ho mane so membo numbers no emfa ma twoto ye ba frɛ eye na fisa na fe ni Adams na olumai asem ene ye kan ne wadwenche wo ho ene say 03224980350 03224980360 03224980337 ye twa ho aba Feel every taste, never spread. Top chocolate spread. Can't tell where free here by. Ejura. Every adian and na oba say nyama. Me pacho me kunu na wanhwe me man. Okay, start here. You ko share no wen dey na sie. Me pacho madam Fubina me fa me call madam Fubina me ye adwuma water. Eya na said ye na wani e den power say obada ha akra ne de no me hunu say wo hwe go so e mfoni na wa ye waboto ho wo de yantu bi mu na ye nu si etiefo bebo yantu bi mu na ye ko de no so why na re ho 87.9 Kumasi me ho etafo na me yo work and pay wo grow from ti madam Fubina me ne titafo na madam fo ne say omakura na se wono no na telephone wono tinka me ne nko hono salabi ne nkan ko ya dwuma be ne menya dwuma ana me ko am ko ya dwuma na me 03224980350 03224980360 03224980337 odini baby afefri papa bi ofa kwata papa Shia be mabi. Shia no no ma me ne ka fre me ka cho ne ma ne bi. Be ma me ka che fe no ma ne di pa di adam. Na ka say obewa. Ti we so be wa me na ne kran di ka fre me da se me 2 minutes. Me ka cho ma me so ma na ka sa. Na ba na ka sa ba. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ema kwa ne hweba ye yu. Wo so wo ye duma wo timi dia ko be ma no. Idi se bia sa wo twe bi wo ba bi e na be ma na ma e bia wo timi hwe kola na. Wo so ka be wo timi dia ko aso. Ye wo bi ko wa yo ba e ye duma wo ti dai e duma no na me amehwe wo. Obi ye twa wo ti dai ti bo no na me amehwe wo. Wo yo ba na to kwa wa di na be ma da duma wo ye dai. Na me se wo bo awade na nyesa wo transie. Eti ma wo me de se ya na mo so ni abrabo na awade no. Eti dia awade ni me se awade ye heaven and I say awade ye bu se di mo na. Me da se bi ni aba papa bi. Nyame ensha papa 87.9 Kumasi nkano 03224980350 odini baby afefri 87.9 Mini abema papa biyi timida me ne akura ni se bi Encão, Benca Passadilhos, o Benca Papadiane Calato Vivei, encaminhar Massumo Kufi, Marco, Sunday,
Sunday ya na ibo ti le ba so ti si atabo ibi je baba ti go mo ko so je ibi le ya bi se ni adikire e ma ni bi se bi fu le bi o so o ye lo to makama so bi mo se bi e ma no se bi bi so awaro ye jama duro ana se bi so ye be no bi o sa bo preko ni so bi ye be e ja no bo the powder be sa kwa ko dem o ye lo to makama o se bi be ma no wa ba ko wan so ye o sa so trust ye o se me to me trust am bi ye duma aja kuma be ma ko no ha de se bi pe dia so ma o me be ni bo ho be ma na ni wo man ka sa bo to mi aji ha ya bi ba ba tra bo bra bi ni be ma yo ma mi so ko pa so ba yo san so be travel o se bi pe da first one pa e examine that the man for you no say see so ma mo be ma na be ma so tie ni na na e ni e na ni ti ya e ba ta fun obi en gba no so e see so ma mo ma mi na e ma nti me e me na se bi ya si ti so ya da se bebre naija en ai wa ye fro no ne nya sam ketua we ai fro chenchirenche pa naija ye fro chenchirenche odi ni ba bia frefri odi ni ba bia frefri hello odi ni ba bia frefri hello Akoma FM 87.9 0322498035 also obetumi ache wadwene mom na yebusuada ye kaiwo we makwakope adwuma kese na ama husuma yende makosho bi bofiada we dey ba bia fefe obako ira highway eta bob mo kamisa wate mami chama aputana na ya onu kanisa daina bisa dako nami ko wosha pa wai ba je no sabai 2000 nami traw na obako ya ba se bi ya ba na jino wo pom papa we se bi ya papa na kwa mo se dashi bo be di ma we mani ni abi ya jino wo pom obi a wo kro wo djuma wo bo so bo se ma jai e ko wale ada wa boda ba se na nti le biri no makra minister nya 40 days ya na masamba jump on 2000 me ya nti ase yi o nti ya no ama ya nyamu nti ase yi papa so within baby afrefre Bato yes Mama FM 87.9 why na say why na we are disrespect ama ukuru me pa cho na ayi ka friend fobi e be yes you omo ndiana adum tempenso a e wo say Ghana penfo yi ni na so ma yi pata onu I don't know you fulani we ye be ma no wawo na on show ba isi dem onu ne ko suspect nso onu ne ko we be ma na wawo na on show ba wona na ma bontan fa na wo kuma say wo wadra no wo kura na so enti Ghana penfo me from omo fata amra ne ma na me ma no to ka say na yi na so no ntimi ama ho no na ma 87.9 Kumasi ogofa be ma no na ka na ba dia na o si baby let us be wo se bi dia ngo ka papa ma ko anye bia be na be ma no na be ha na ye fe na o so be ya so mo be enti na me adom na se ko du sem papa ma ko sire ma ko ma me yi na o nyim ni o mo na ko say emema no anu gara ya no wasatu akomo da fom aja me nkula no ofie se me nkula isi biti se be den obrante yimfa ye ho disa ma ko bi ba de asa na nya aduane a ma mpe no kure ntino sata no guide me pa chana de no ba honom na de na season bi honom ma agose wi nyame onsha wo papa eno waje na se bia onso de odi aba yesu ada ni na yesra mo ni ye kai mo se me pa cho hono ye kra goswe enti honom de sala ni do nya nyame do nyame akwa ana se bi ni betu ni pa ni betu kwan dia ene odi nyame na makwa wo do bebre so beboa ama akwa yetumi ahwe na bia wo hwe me wo Facebook ana YouTube a obetumi ede wodi aba within ba bia frefre. Hello. Yeah, we didn't baby afraid. Mommy the best, mommy the oh. And no. Mommy. Hey, o party on here. Nyame adomo bi na se. Ede nyame ase. Na yɛntia prophet wa ne ma ofiri former president ase. Na yɛkɔ yɛn nsɛm nsɛm.
I am one more. So Mumpa Smith Power Shop, some of the Quack or Wally. I said, we said, the our dear Baboni, so a dear pan, Ayana Munya. I don't care who's not the enemy. No, that's not the enemy. Can't. Let me see enemy. I'm talking something. That's not the enemy. Next year, to for the about me and night in room. I feel we run at the better night from there. Something out the better now. Why the emergency is in Kalani? Oh, I think I said it's a creative problem, Mamota. When you plan or creative problem, and Kalano now go over how warm. You say, Bema, also see them, or cushioning them, or you know, you say, also, I won't let man out of Kala. You say, for some Kalani in your day. And the Kalan, I'm hard you, or PAP minimum man, them on them of blown to that. Ah, so the map our dear, the map our dear too much. If you look at what the enemy can, so we will see a children. So we do a children, they see a bar, and for you, and I say, a baby ma. I didn't see a moment. Ah, oh, many other man, so on, almost uncle, and I'm almost Pesadian. Say about Walia, yes, that, and said down Uncle Answer, and dance now, Baba, young Colana, and Passano, say, go about who for about the count. I don't know, Mama or man, the dresser. Only about a moment, and you're the one, and then you may come to. When you won't come, no, none yet said the canoe, would say, we're Japa. We wouldn't have ban where you're about a with the silly swanner. We're trying to talk a crowd. Didn't be a free. I say, very right. I say that I'm quite a little bit of a German, and maybe yo, me that's a papa was sitting there. We'll be sure be back into Olumai Adam Bomodia. Now, mammy and son of Shawanum, or be sure be banne, emu aya than papa, into Olumai and Shanabaha, and ya demuina ABC, Society Abusia Penny, Samia Champo, or ne, na good year more conform by Jedra, na fe what the Akoma sports, I said the powerful sports, and they what they are tramos. Yami, I do much now, that for Frebe says. Akoma, Akoma,